Mebusem Tibako. Israel hene Salomo. David banu mebusem nie. Se wonfa hu nyansa ne nkyerɛkyerɛ. Se wonfa hunu mu nsɛm mu. Se wonfa nyinimdeɛ nkyerɛkyerɛ tenene, atemuo ne ade a etene. Se wonfa nkyerɛ ntetekwa anitie. Abrante nso nimdeɛ ne adwempa. Na onyansafo ntie na nade nim nɔɔso. Na onimdifo mfanya atempa. Se wonfa hunu abebusem ne akasabebuo. Enyansafo nsɛm ne wɔn memu. Awurade suro ne nimdeɛ mfiti aseɛ. Agimfo bunyansa ne nkyerɛkyerɛ animtia. Meba ti wagya nkyerɛkyerɛ. Na mpo na mmra na ɛyɛ otiri animonyam abotire ne okuo mu ntweaban. Eba sɛ ne bɔyɛfo gyegye wo a mpene. Sɛ wɔ se bra mayenkɔ mogya ho adem. Mayenkɔtɛ de odi bem kwa. Mayememene wɔn anikan sɛ asamando. Ne amodifo sɛ wɔn a osane kɔ amene mu. Yebenya ade a ne boɔ yɛ den nyinaa. Yɛde asade bɛhyɛ yɛn fie ma. Fa wo kyɛfa bɛbɔ yɛn die mu. Yɛn nyinaa benya kotokuo biako. Meba, wo ne wɔn nante ɔkwan so. Twiwnan firi wɔn nsa so. Na wɔn nan tu mmirika kɔ bɔne mu. Na wɔyɛ ntɛm hwie mogya gu. Na kwara na wasu mfidie ntakraboa nyinaa anim. Nanso wɔn ara wɔn mogya ho na wɔkɔ adɛm. Wɔtɛ wɔn ara wɔn kra. Saa na amimu mfasopɛfoɔ nyinaa akwan tie. Ɛfa ne wuranom kra akɔ. Nyansa tiem mmorɔno so. Ɔma wɔte ne mmɔntene so. Ɔtiem adwabrem tire. Kuro mu. Kuro apono ano. Ɔka ne nsɛm sɛ. Da bɛara na mo ntetekwa. Mo bɛpɛ ntetekwa asɛm akosie. Na afedifoɔ bɛpɛ wɔn afedie. Na nkwasiafoɔ akyiri nimdeɛ. Monda ne mo homa mekasa kyerɛ. Hwɛ, mɛworo me honhoma ma mo. Mɛma mo ahunu me nsɛm. Sɛ mafrɛ na moka me. Matene me nsɛm na obi mfa nyɛ hwee. Na moto mafotuo nyinaa atwene. Na mekasa kyerɛ no mompɛ nti. Me nso mɛsrɛ mo amanneɛ mu. Mo ahopopoɔ bɛba no, meyi mo ahi. Mo ahopopoɔ ba sɛ ɔprana, na mo amanneɛ ba sɛ ahum. Ahohiahia ne ahokyerɛ ba mo so a, ɛno na wɔbɛfrɛ me, na merenye so. Wɔbɛhwehwɛ me hema, na wɔrenhu me. Ɛsiane sɛ wɔkyiri nimdeɛ, na wampɛ Awurade suro, wampɛ mafotuo, na wɔpo me kasa kyerɛ nyinaa. Enti wɔbɛdi wɔn kwan so aba, na wɔn agyina a wɔtutuiɛ amee wɔn. Na ntetekwa akyi sane beku wɔn, na nkwasia yɛdeɛ bɛsɛe wɔn. Na deɛ otie me no bɛtena hɔ kom, na ne ho adweno a onsuro musuo. Mebusem timienu. Meba, sɛ wotie me nsɛm, na wode me mmara nsɛm sie wo nkyɛn. Sɛ wobɛyɛ aso atie nyansa, na wakoma amante aseɛ. Ane, sɛ wosu frɛ hunumu, na woma wɔne so frɛ nte aseɛ. Sɛ wohwehwɛ n'akyiri kwan sɛ dwetɛ, na wobɔre hwehwɛ no sɛ akorade a ɛhunta. Ɛno na wobɛhunu Awurade suro, na wahunu Nyankopɔn ho nimdeɛ. Na Awurade na ɔma nyansa. Na numu na nimdeɛ ne nteaseɛ firi ba. Ɔkora nyansahunu mateefoɔ. Ɔyɛ ɛkyɛ ma wɔn a wɔnam pɛpɛ. Sɛ ɔbɛkari atemu akwan. Na wahwɛ n'ahoteefoɔ kwan so. Ɛno na wobɛhunu tenene ne atemuo. Ne ade a ɛtene ne ɔkwanpa nyinaa mu. Sɛ nyansa ba wakoma mu, na nimdeɛ sɔ wo kra ni a adwempa bɛhwɛ wo so. Na nteaseɛ abɔ wo ho ban. Na yi wo afiri bɔne kwan mu. Ne onipa a ɔka nsɛm akontonkye ho. Afiri wɔn a wɔgya akwantene hɔ kɔnante sum akwan so no ho. Wɔn a wɔn ani gye bɔneyɛ ho. Wɔdi bɔne akontonkyesɛm ho awurisie. Wɔn a wɔn atempɔn kyeakyea na wɔn akwan dane. Na yi wo afiri ɔbaa na n'ani nsɛm. Afiri ɔbaa hɔho a ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm no nsɛm. Ɔno na wapo ne maba abrɛ mu kwankyerɛfoɔ. Na ne werɛ afiri ne Nyankopɔn apam. Na ne fie kom kɔ owuo mu. Na n'akwan kɔ asamanfoɔ mu.
Wana wɔkɔ ne ho mu biara nsane, na wɔrensi nkwa akwan mu, na wafa nipapa kwan so, na wadi atrenefoɔ kwan so. Na teefoɔ na ɛbɛtena asase no so, na wɔn a wɔyɛ pɛ no na ɛbɛtena mu, na wɔbɛku abɔnefoɔ ase afiri asase so, na wɔatu nkontompofoɔ afiri so. Mebusem ti miɛnsa. Meba, ma owure mfiri memra, na ma wakoma ni memra nsɛm so. Efiri sɛ, onyinkyɛ ne nkwa mfie ne asomdwie na yɛde bɛka wo ho. Ma dɔyɛ ne nokura nyaa wo. Fa kyekyere wo kɔn. Twerɛ no wakoma pono so. Ɛna wobɛnya adom ne nimdeɛ pa, Nyankopɔn ne nipa anim. Fa wakoma nyinaa bata Awurade ho, na mfa wo ho ntwere wo hunu mu. Hunu wakwan nyinaa mu, na ɔno na wobɛtene wakwan. Nyɛ w'ani so onyansafoɔ, suro Awurade, na da ne firi bɔne ho. Ɛbɛyɛ ahoɔden ama wo honam, ne nkwa ho sa ama wo nnompe. Fa wo nyadeɛ hyɛ Awurade animonyam, ne wo nnɔbaeɛ mu adi kan nyinaa. Ɛna ade dodoɔ bɛyɛ w'asan ama, na wo nsakyi amena mu nsa foforo bɛbu soɔ. Meba, mpo Awurade nkyerɛkyerɛ, ne mma n'anim kamfo no wo. Na deɛ Awurade dɔ no na ɔka n'anim, sɛdeɛ agya yɛ ne ba a ɔdɔ no no. Nhyira ne onipa a ohuru nyansa, ne onipa a onya nteaseɛ, na emu adenya yɛ sene dwetɛdeɛ, na ne mfasoɔ sene sika amapa, ne bo ɛden sene mota, na afɛfɛdeɛ nyinaa wɔmfa nto ho. Onyinkyerɛ wɔ ne nifa mu, ne benkum kura adeɛ ne animuonyam. N'akwan yɛ akwan a ɛyɛ fɛ, na n'asa nyinaa yɛ asomdwoeɛ. Ɛyɛ nkwadua ma wɔn a wɔsɔ ne mu, na nhyira ne deɛ okura mu. Awurade de nyansa na ɛhyɛ asase aseɛ, ɔde nteaseɛ de ɔsoro tim hɔ. Ne nimdeɛ so na abunu mu nsuo paeɛ, na mununkum sosɔ obosuo. Meba, ma no nane mfiri w'ani so. Fa nyansahunu ne adwempɛ sie, na ayɛ nkwa ama wo kra, ne animonyam ama wo kɔn. Ɛno na wobɛnante wo kwan so dwoodwoo, na wo nan ansunti. Sɛ wokɔda a, woremmɔ bi nim, na woda a, wo na bɛyɛ de. Nsuro mpofirim ho yie, ne abɔnefoɔ sɛ yɛ a ɛbɛba. Na Awurade bɛyɛ w'ahodasodeɛ, na wobɛkora wo nan afiri ɛkyerɛ mu. Mfa yɛyɔ nka me deɛ sɛ no. Bere a ɛwɔ wo tumi mu sɛ wobɛyɔ no, nka nkyerɛ wo yɔnko sɛ kɔ na bra, ne ɔkyena mede bɛma. Bere a ɛwɔ wo hɔ, mpam wo yɔnko ho apammɔne. Bere a ɔne wo te hɔ dwoodwoo no, ɛne obi nni ntɔkwasɛm kwa. Bere a ɔnyɛ wo bɔne biara no, ntwe otirimɔdenfoɔ ho ne nkunu, nanso nyina kwan mu biara. Na ɔkɔnkɔnsɛ ne yɛ Awurade akyiwadeɛ, na teefoɔ na ɔne wɔn di atirimusɛm. Awurade no me wɔ bɔnefoɔ fie, na ohyira ateneneefoɔ tenabea. Odi afedifoɔ ho fɛw, na ɔdom ahobrɛasefoɔ. Anyansafoɔ benya animonyam adi, na nkwaseafoɔ bɛsoa ahohoraa. Mebusem ti nan. Mma, muntie agya atenetene, na monya aso na monya nhunumu, na ade nimpa na mekyerɛ mo. Munya me mmara, na mayɛ mɛgyaba. Abadoma ne ɔbakoro me na anim, na ɔkyerɛkyerɛɛ me, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma wakoma nsɔ me nsɛm mu, di me mmara nsɛm so, na nya nkwa. Nya nyansa, nya nhunumu, ma wo werɛ mfi, na mma ne mfiri m'anomu kasa ho. Nya no, na ɛbɛhwɛ wo so, dɔ no, na ɛbɛkora wo. Nyansa ne ade titire, enti nya nyansa, na fa wade nya nyinaa nya nhunumu. Bu no, na ɛbɛma wo so. Sɛ woyɛ no atuu a, ɛbɛhyɛ wo animonyam. Ɛbɛyɛ wo ti animonyam akyikyirikyire. Abotire fɛfɛ na ɛde bɛhyɛ wo. Meba, tie, na fa me nsɛm, na wo nkwa mfie adɔɔso. Makyerɛ wo nyansa kwan, magya wo atempɔn tee so. Wo nanteɛ mu, w'anammɔ renkye wo, na sɛ wotu mmirika a, worensunti. Sɔ nkyerɛkyerɛ mu dendenden, nyaa mu, kora no, na ɛne wo nkwa. Nkɔ abɔnefoɔ kwan mu, na mfa nipa bɔne kwan so. Kwati no, nsene mfa so, mma ne firi ho, na sane ho kɔ. Na wɔnna, gye sɛ wayɛ bɔne ansa, na wɔntimi nna, gye sɛ wahwe obi ase ansa.
na wodi abonefosɛm aduane na amimdie nsa na wɔnom. Na atenefoɔ kwan te sɛ owia han ɛkɔ so hyerɛn koduru awia ketee. Abɔnefoɔ kwan te sɛ esum kabii wonim deɛ wohunta. Me ba, tie me nsɛm, wɛn wasoma me kasa, ma no mfiri w'ani so. Fɛsi wakoma m tɔn, na yɛ nkwa ma wɔn a wohunu. Ne nkwa ho san ma ne honam nyinaa. Kora wakoma sene deɛ wode sie nyinaa. Na emu na nkwa di firifiri. Yi ano kontonti firi wo ho, na ma nkontompo ano nkwa akyirikyiri. Ma w'ani nhwɛ tee, na w'ani so atetɛntene nhwɛ w'anim. Tata wana mo pepepe. Na ma wakwa nyinaa ntim, ma ne nifa anaa benkum. Hwɛ wo nan firi bɔne mu. Mebusɛm tinum. Me ba, tie me nyansa. Brɛ waso ase ma mente aseɛ. Na wahwɛ adwempa so, na wano akora nimdeɛ. Na ɔbaa nanani anochi ɛwoɔ sosɔ. Na nanum yɛ toro sen ngo. Na n'akyiri yɛ nwono sɛ ɔnwono. Ɛyɛ nam te sɛ nkrantɛ anofanu. Ne nan sane kɔ owuo mu. Asamando na nanamo tutu koro. Nkwa kwan deɛ, ɔnkwa arada. Nanamo chinchini kɔ deɛ onim hɔ. Na afei, me mma, muntie me, na munnye mo ho mfiri manu mu nsɛm ho. Ma wo kwan mfiri ne ho nkwa akyiri, na mmɛn ne fie pono ano. Na wamfa w'anidie ama ebinom, ne wo mfie ama otirimɔdenfoɔ, na ahɔhoɔ ɛni w'adeɛ ame. Na w'adwumadeɛ antena obi hunu fie, na wo na edi akyire no, wampene-pene sɛ wo nipadua ne wo honam asa, na wanka sɛ, Ao, sɛ metane atenetene, na makoma kyiri animkanie, na mantie makyerɛkyerɛfoɔ, na maamrɛ maso ase ma me nyansa kyerɛfoɔ, ɛka kuma sɛ esi me bɔne koraa asafo ne adwabɔ mu. Nom, wabura mu nsuo, ne nsuo a ɛsene firi wo nsutiri mu. Wo nsuo aniwa bebu so afiri adi, ayɛ mmɔntene so asutene. Ɛbɛyɛ wo nko ara wo dea, na ɛnyɛ wo ne ahɔhoɔ biara dea. Ma wabura nye nhyira, na wo ne wo mmerantebere mu yere ani nye. Ɔdɔ satwe ne animuonyam wansane no, ma ne mpokua nso w'ani daa, tɔ ne dom ntentan daa nyinaa. Me ba, adɛn na wotɔ ɔbaa na n'ani ho ntentan, na woso ɔbaa hɔhoɔ kukum, na onipa akwan da Awurade anim, na ɔtaataa nanamo nyinaa. Ɔbɔnefoɔ amumuyɔ so ne mu, na ne bɔne nhoma kye no. Ɔkwati atenetene nti obewu, na n'agyagye ntwisɛm dodoɔ nti ɔbɛyera. Mebusɛm tinsia. Me ba, sɛ wugyina wo yɔnko akyi, sɛ wudi ɔhɔ agyinamu, sɛ wɔnam w'anum asɛm so akyew a, yɛyɛ mmom. Me ba, na yi wo ho, ɛfiri sɛ woatɔ wo yɔnko nsɛm. Kɔkoto, na srɛ wo yɔnko no. Mma nna nkɔ w'ani so, na ma w'ani so atɛtɛ ntonko. Yi wo ho sɛ ado afiri ɔbɔmmɔfoɔ nsɛm, sɛ anoma afiri fidisumfoɔ nsɛm. Ɔkwadwofoɔ, kɔtɛtea nkyɛn. Hwɛ n'akwan na hunu nyansa. Ɔno na onni otitire, ɔpanin ne sodifoɔ, nanso osiesie n'aduane ahuhubrɛ, na ɔboaboa n'adididie ano twabere mu. Wobɛda akosi dabɛn, ɔkwadwofoɔ? Brɛ bɛn na wobɛsɔre afiri wo na mu? Nna kakra, nkotɔ kakra, nsa a mɛprono da kakra, ɛna wo hia bɛto wo sɛ ɔkwanmukafoɔ, ne w'ahokyere sɛ akyɛmkurafoɔ. Onipa huhuo ne ɔbarima busuɛfoɔ, ɔde ano kontonchi ne nam, obubu n'ani, ɔde ne nan kasa, ɔde ne nsatea kyerɛkyerɛ adeɛ. Akontonkisɛm wɔ n'akoma mu, ɔpam ne tirim apammɔne daa. Takra wɔ gyem na ɔhyɛ, enti mpofirim na ne sɛyɛ bɛba. Wɔbɛbubu no amunum a wɔntumi nsa. Adeɛ nsia na Awurade tane, na adeɛ nson na ɛyɛ ne kra akyiwadeɛ. Ani a ɛtra ntɔn, atorɔ tɛkyerɛma, ne nsa a ehwie mogya a edi bim guo, akoma a adwene musuo adwene, nana a ɛyɛ here tu mmirika kɔbɔne mu, ɔdansekurumufoɔ a ohu atorosɛm, ne deɛ ɔhyɛ anuanom ntam takra wɔ gyem. Me ba,
buwaja mransem na nto na nkyerɛkyerɛ ntwene fa kyekyere wakoma ho daa nyinaa na fa bibare wo kɔn ho hyia wonam a manonkogya wo woda enhwɛ wo so na wonyane a enya wo sɛmɔdɛbɔ na mransem no yɛ kanea na nkyerɛkyerɛ no yɛ hann na atenetene nka anim yɛ nkwakwan na ahwɛ wo so afiri ɔbaa bɔne ho afiri ɔbaa ho tɛkyɛ dɔkɔdɔkɔ ho ma wani mmere na ho ɔfɛ wakomam na ma no mfa n'ani so atɛtɛ nkyew na wɔde ɔbaa dwamanfoɔ nti na ɔbarima di paano sini na obeyire twe nkwa a ne boɔ yɛ den no onipa de ogya bɛhyɛ ne kukumu a ne ntaadeɛ renhyɛ obi bɛfa nsrama so a ne nan renhyɛ saa na deɛ ɔkɔ ne yɔnko yere nkyɛn teɛ obiara a ɔka no renni bim sɛ ɛkɔm di owifoɔ na owia adeɛ sɛ ɔredi amea a wɔmu no animtia nanso sɛ wohu no a ɔbɔ ho mprɛnso ɔde n'afidie nyinaa bɛma deɛ ɔfa ɔyere nni ti deɛ ɔyɔ saa no de sɛe ne kra mmaa ne animguaseɛ na obenya na n'ahohora no wɔmpepa na ne nkunu ne ɔbarima abufuhyeɛ na awerɛtɔ da no ɔremfa mfiri ɔremmu mpata biara na woma akyɛdeɛ dɔɔso mpa a ɔrempene mebusɛm tinso meba di me nsɛm so na fa me mmaransɛm sie di me mmaransɛm so na nya nkwa na bu me mmara sɛ w'ani wakuru to awisi fa kyekyere wo nsa tea so hwere no wakoma pono so ka kyerɛ nyansa sɛ me nua baa ne wo na frɛ nhumu sɛ wadamfo na hwɛ wo so afiri ɔbaa da n'ani ho afiri ɔbaa hɔho a ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm ho na mefiri me dan mpoma mu m'ani ehunu ankasa mu hwɛe na mehwɛ ntete kwaafoɔ mu mihunu mmɔfra ne mu abrantewa bi a onni tiri ɔpere abɔntene bɛn ne ntwea na ɔsene faa ne fie kwan ɛbra adeɛ resa anwummerɛ anadwo kɔnkɔn ne sum mu na hwɛ ɔbaa bi hyia no ofira adwamanfo tam na koma asene wagigya na naso asoro ne nan ntena ne fie seesei ɔwɔ monono so seesei yi ɔwɔ edwa so na ɔtetantwea nyinaa so ɛna ɔsɔɔ ne mu na ɔfee n'ano na ɔsenani ka kyerɛ no sɛ asomdwie afɔrebɔ da me so ɛna na mama maboadeɛ enti na mefiri me bɛhyia wo yi mebɛhwehwɛ w'anim na mahu wo yi mede mmomo makata me mpa so mesirim nkyerɛmu mede kurobɔ ne pɛprɛ ne dua papo mapete me nae so brama ɔdɔ me yɛn nkosi anopa ma yɛmfa akɔnɔdeɛ nsɛpɛ yɛn ho na efiewura ne fie ɔtu kwankɔ akyirikyiri wafa foto ne sika akura srane kurokumatwa demu ansa na ɔbɛbɛ fie ɔde brade pii too no ɔde n'ano frɛmfrɛm nyaano de ne kɔe odi n'akyi awerɛfrɛm sɛ nantwi a wɔrekoku no sɛ mpokyerɛ a wɔde twe ogyimfoɔ aso kosii sɛ agyan hweree ne mmerɛbuo mu te sɛ anomaa de ahoɔherɛ kɔ fidie mu na onnim sɛ ne nkwa na ɛda mu na afei me ma muntie me na monya asoma manum nsɛm ma wakoma ma ne nkɔ n'atempɔn so mfom nkɔ n'akwan so na wapirapira nipa pii agugu hɔ na wɔn a wakuku wɔn dɔɔso ne fie ne asamando kwan esane kɔ owuo mpia mu mebusɛm tinwɔtwe ɛno ɛnyɛ nyansa na etiem na nteaseɛ ma ne nesoɔ srɔnsrɔn atifi ɔkwan so nkwanta so na egyina na ɔteam aponkɛseɛ ho krotia aboboa no sɛ mo mmarima na meteam mo mefrɛ mo na mene gyegye ma nipa ma mo tetekwa mo ma mo ani nte na mo nkwasiafoɔ monya hunumu akoma muntie na mrebɛka nsɛm a emu da hɔ na manum bue de nsɛm a ɛtene ba na nokora firi manum na mano akyiwadeɛ ne abɔnefosɛm manum nsɛm nyinaa nam tenene mu ade akyinkyim anaasɛ akyia ni mu ne nyinaa mu da hɔ ma nhunumufoɔ na ɛtene ma wɔn a wɔahunu nimdeɛ
Momfa matrentren na enye dwetɛ na momfa nimdeɛ na munye sika wayi mu na nyansa yɛsene mota na afɛfɛdeɛ nyinaa wɔmfa nto ho me nyansa me ne anitie na tie na adwempa nimdeɛ na mehunu Awurade suro ne bɔne tane ahokyerɛ ne ahantan ne ɔkwamɔne ne akontonkisɛm ano na mekyire afutuo ne nyansahunu wɔ me ne hunumu meniyɛ wɔ me so na ahemfo nam di hene na atitire hyɛ emratene me so na mpanimfo nam di pani ne abrempɔn ne asase so atemufo nyinaa me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me na wɔn a wɔhwehwɛ me ntɛm ho me ahonyadeɛ ne animonyam wɔ me hɔ ahodeɛ a ɛkyɛreɛ ne trene maba yɛ sene sika ne amapa na me nɔba yɛ sene dwetɛ a wayiyi mu Trene timpɔn mu na menam atemu akwan so pɛ sɛ merema madɔfo adi adeɛ na mahyɛ wɔn adekorabea amaama Awurade bɔ me di firi n'adwuma ase ne nnwuma a efiri tete ne mu adikan ɔde me si hɔ firi tetentrede firi mfitiaseɛ ansa na asase reba abunu ni hɔ no na wawo me nsutire a ɛba nsuo pii ni hɔ no wonya mfa mepɔ nsisi hɔ na nkoko nya mae no na wawo me onya nyɔ asase ne wuram ne wiase mfuturo no osiesie ɔsoro no na me wɔ hɔ bra otwa abunu ni kontonkro no ɔde mununkum sensane esuro pintin na ebunu mu nsuo ani wapae denden otwa epohye na nsuo antra na ɔde asase fapem to hɔ no na me wɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba na me yɔ nadɔdeɛ daadaa na manigi n'anim bre nyinaa mu na manigi ne wiase asase so na manika wɔ nipa mam na afei ma muntie me na nhyira ne wɔn a wodi ma kwan so muntie atenetene na munhuru nyansa na montie atua nhyira ne onipa a otie me na ɔwɛn mapono ano daadaa na ɔhwɛ maboboa no apunya so na deɛ ohumi no hunu nkwa na onya Awurade hɔ ani so na deɛ ɔfom me no di ne kra abro wɔn a wɔtane me nyinaa dɔ owuo mebusɛm tinkron nyansa asine dan wasene n'adum nso wakum ne mmoa wafra ne nsa na wasiesie ne pono nso wasma ne maawa ɔkɔteam kurom soronsromea so sɛ deɛ ɔyɛ atetekwa ama ne ha na deɛ onni tire no ɔse no sɛ mommra medi maduane no bi na monnom me nsa a mafra no bi munya ntetekwa na munya nkwa na monante humu kwan so deɛ ɔtentene ofedifo no soa aniwuo na deɛ ɔka ɔbɔnefo anim no nya nkekaeɛ nka ofedifo anim na wantano ka onyansafo anim na ɔbɛdɔw to onyansafo ofo na ɔbɛkɔ so ahunu nyansa ma ɔtene ne hunu de na ɔbɛkɔ so na de ne mu nyansa mfiti asia ne Awurade suro na ɔkronkron ne no ho nimdeɛ ne hunumu na me na wonna de bɛdɔɔso na wɔde nkwan fie bɛka wo ho sɛ wohunu nyansa a wohunu fa na sɛ wodi fɛw a wonkɔ na wobɛsoa ɔbaa kwasia yɛ ɔkasafo ti bɔnkɔ so a onim hwee ɔtena ne fie aboboa no kurom soronsron hɔ adwa so sɛ ɔrefrɛ wɔn a wɔresene ɔkwan soɔ wɔnam wɔn kwamɔe so tee no sɛ deɛ wɔyɛ atetekwa ama ne ha na deɛ wɔni tire nso ɔse no sɛ nsuo a wɔwia yɛ fremfrem na ahontadua ne yɛ de nso onim sɛ nsamanfoɔ wɔ hɔ asamando abunu mu na wɔn a wɔahyia wɔn no wɔ mebusɛm ti du Salomo mebusɛm ɔbanyansafo ma n'agya ani gye na ɔbakwasia yɛ ne na awerɛhoɔ ɔbɔnefo akoro adeɛ nyɛ mfaso biara na tene ne gye onipa firi owuo mu Awurade ma ɛkɔm ne ɔteneneni kra na abɔnefo ade pɛ deɛ ɔka gu ohia behia deɛ ɔtwentwɛn ne nsa ase na nsiyɛfo nsa ma wonya wɔn ho
Die oboaboa ano ehuhu bre no ye obanyansafo. Na die otonkotwa bre no ye oba a ohye aniwuo. Nhyira da ɔtrenini atifi, na akakabensɛm kata abɔnefo ano. Ɔtrenini nkaya ye nhyira, na abɔnefo din bɛporo. Akomam nyansafo gye mmaransɛm, na ogyimfo kurokurofo bɛhwe ase. Die ɔnam pɛyɛ mu no nam dwoodwoo, na die ɔkyea n'akwan no wobehu no. Die obu ani no yi awerɛhoɔ, na ogyimfoɔ kurokurofo bɛhwe ase. Ɔtrenini ano yɛ nkwan sutire, na akakabensɛm kata abɔnefo ano. Ɔtane henyan ntɔkwa, na ɔdɔ kata mfomsoɔ nyinaa so. Nhunumufo enum na wohunu nyansa, na abaa fata deɛ onni trɛkyi. Enyansafo kora nimdeɛ, na ogyimefo ano yɛ abu a ɛbɛn. Ɔdefo ahonyadeɛ ne ne kura a ɛyɛ den. Mɔborɔfo abu a ebu wɔn ne wɔn hia. Ɔtrenini ado yɛ ɔma nkwa. Ɔbɔnefo no baeɛ deɛ ɔde yɛ bɔne. Die obu atenetene fa nkwa kwan so, na die ɔpo animka no fom kwan. Die ɔkata ne tan soɔ no wɔ atoro ano, na die otwie no yɛ ɔkwasea. Mfomsoɔ mpa ɔkasadodoɔ mu, na die osanka n'ano yɛ onimdefoɔ. Ɔtrenini tɛkyerɛma yɛ dwetɛ a wayiyi mu. Abɔnefo akoma deɛ ɛmfra. Ɔtrenini ano yɛ ne nipa pii, na agyimfoɔ deɛ etira a wonni nti wowu. Awurade nhyira na ɛyɛ ɔdefoɔ, na ɔbrɛ adwuma mfa bi nka ho. Amumuyɔ yɛ ɔkwasea sɛ agorɔ, na nyansa yɛ nhurumu nipa fɛ. Ɔbɔnefo adeɛ a osuro ara na ɛbɛba ne so, na atreneefo adeɛ a wɔpɛ no wɔbɛma wɔn. Sɛ ehum tu twam a na ɔbɔnefo ni hɔ bio, na ɔtrenini yɛ daa nyinasoɔ. Sɛ nsakekakeka yɛ ɛse, na wisie yɛ aniwa no. Sɛ onihafoɔ yɛ wɔn a wɔsoma no ne no. Awurade suro to nna so, na abɔnefo mfeɛ deɛ wobetwa so. Treneefo ni dasoɔ bɛyɛ anigye, na deɛ abɔnefo hwɛ no kwan no bɛyera. Awurade akwan yɛ ahoɔden ma pɛyɛfoɔ, na ɛyɛ ɔsɛeɛ ma amumuyɛfoɔ. Ɔtrenini remfiri nanan mu da biara da, na abɔnefo rentena asase so. Ɔtrenini ano yi nyansa adi, na tɛkyerɛma kontonkyi deɛ wobetwa. Ɔtrenini ano nim ade a ɛsɔ ani, na abɔnefo ano di akontonkyisɛm. Mebusɛm ti du baako. Nsisie nsania yɛ Awurade akyiwadeɛ, na abramukwan mu yɛ no anisɔ. Ahantan ba n'aniwuo ba, na ahobrɛasefoɔ na nyansa ne wɔn teɛ. Teefoɔ pɛyɛ begya wɔn, na nkontompofoɔ na ada bɛsɛe wɔn. Ade dodoɔ nyɛ mma hwee abufuo da, na trenee gye onipa firi owuo mu. Pɛyɛfoɔ trenee bɛtere ne kwan, na ɔbɔnefoɔ bɛhwe ase na bɔnefo sɛm mu. Teefoɔ trenee bɛgye wɔn, na nkontompofoɔ musubɔ mu na wɔbɛkye wɔn. Onipa bɔne wu a, n'ani da soɔ yera, na amumuyɛfoɔ kwan hwɛ yera. Wɔbɛyi ɔtrenini afiri ahohiahia mu, na ɔbɔnefoɔ abesi n'anan mu. Ɔdebɔnyɛni de n'ano sɛe ne yɔnko, na treneefoɔ nimdeɛ na wɔde beyi wɔn. Treneefoɔ di yi a ɔman ho sa no wɔn, na abɔnefoɔ sɛe a wohuro. Ɛnam teefoɔ nhyira so na wɔma kuro so, na ɛnam abɔnefoɔ anum nsɛm so na wɔbɔ no. Deɛ oyi ne yɔnko ahi ne ti, na nhurumu nipa muana no. Nsekuni ne nam yi ahuntasɛm adi, na nokora honhom kata asɛm so. Deɛ akwankyerɛni no, ɔman hwe ase, na ɔmanweyɛ wɔ agyinatufoɔ dodoɔ mu. Deɛ odi hɔhoɔ agyina mu no, ebewie no bɔne, na deɛ ɔtane nkyia no asomdwe no. Ɔbaa n'anim tie nya animonyam, na ɔhoɔdenfoɔ nya ahonyadeɛ. Ɔyɛmiefoɔ yɛ ne kra yie,
na otirimɔdenfoɔ ha ɔno ara ne honam. Ɔbɔnefoɔ yɛ adwumahunu, na deɛ ogu trenee no nya nokorɛ akatua. Deɛ otim trenee mu no kɔ nkwa mu, na deɛ oti bɔne no nya owuo. Awurade akyiwadeɛ ne akoma kontontifoɔ, na wɔn a wɔn kwan yɛ pɛ sɔ n'ani. Ampa ara, ɔbɔnefoɔ renni bem, na treneefoɔ asefoɔ deɛ wɔbɛgye wɔn. Sɛ sika adwinneɛ teɛ wɔ prakohuni mu no, sɛ ɔbaa bere a wapo deɛ ɛfata teɛ ne no, treneefoɔ adeɛ a wɔpɛ yɛ papa nko, abɔnefoɔ ne dasoɔ dane wɔn abufuo. Obi wɔ hɔ a ɔpete, nanso ɔkɔ so dɔre ara. Na obi di adɔnatra so, nanso ehia no ara. Nhyira kra bɛdɔre sradeɛ, na deɛ ɔma ebinom mmea nso bɛmee. Deɛ ɔkora aburo no, nkurɔfoɔ dome no, na nhyira ba deɛ ɔtɔn no so. Deɛ ɔpɛ papa akyiri kwan no hwehwɛ ani so, na deɛ odi bɔne akyiri no ɛba ne so. Deɛ ɔde ne ho to n'ahonyadeɛ soɔ no bɛhwe ase, na treneefoɔ bɛyɛ frɔmfrɔm sɛ ahahan. Deɛ ɔha ne fie bɛdi mframa, na ogyimifoɔ bɛyɛ akomam nyansafoɔ akoa. Ɔtreneeni aba yɛ nkwadua, na onyansafoɔ nya akra. Hwɛ, wotua ɔtreneeni ka asase so, na nkantom ɔbɔnefoɔ ne ɔdebɔneyɛfoɔ. Mebusɛm ti 12. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ, na deɛ ɔtane animka yɛ aboa. Onipa pa nya Awurade anim ani sɔ, na onipa busuefoɔ deɛ obu no fɔ. Onipa remfa abɔnefo sɛm so ntim, na atenenefoɔ nhene rempusu. Ɔyepa yɛ ne kunu abotire, na deɛ ɔka aniwusɛm te sɛ nnompe mu porɔ. Treneeni adwene tene, na abɔnefoɔ agyinatuo yɛ nkontompo. Abɔnefoɔ nsɛm yɛ mogyatɛ, na atenefoɔ ano beyi wɔn. Obutu abɔnefoɔ, na wonni hɔ, na atenenefoɔ fie begyina. Onipa nimdeɛ so na oyi no ayɛ, na deɛ wakyea n'akoma no anim begu ase. Deɛ wɔ mu no nanso ɔwɔ akoa no yɛ sene deɛ ɔhyehyɛ ne ho, na n'aduane bɔ no. Ɔtreneeni nim na fie bu akra, na abɔnefoɔ ayamye yɛ atirimɔden. Deɛ ɔdɔ n'asase no didi me, na deɛ odi nsɛnhunu akyiri nni ti. Ɔbɔnefoɔ pɛ deɛ nipa bɔne anya, na atenenefoɔ nhini bɛso aba. Anomfo nsoɔ yɛ afidie ma ɔbɔne, na ɔtreneeni bɛfiri ahonyehia mu. Onipa anumu aba na ɔde bedi papa ameyɛ, na onipa nsa ano adeɛ na ɔbɛdane ama no. Ogyimfoɔ kwan tene n'ani so, na deɛ wotie afutuo yɛ onyansafoɔ. Ogyimfoɔ abuhuro da adi ntɛm, na ɔbadwemma deɛ ɔkata aniwuo so. Deɛ ɔka nokorɛ no ka deɛ ɛtene, na ɔdansekurumfoɔ deɛ nkontompo. Ɛwɔ deɛ ɔworo kasa sɛ nkrantɛ nwowɔe, na onyansafoɔ tɛkyerɛma sayadeɛ. Nokorɛ ano tim hɔ daa, na tɛkyerɛmatorofoɔ nkyɛre koraa. Na ada wɔ wɔn a wɔdwene bɔne akoma mu, na asomdwoe ho afutufoɔ nya anigyeɛ. Musuo biara rento ɔtreneeni, na amanneɛ bɛhyɛ abɔnefoɔ ma. Awurade akyiwadeɛ ne atoro ano, na wɔn a wodi nokorɛ sɔ n'ani. Onipa nitifoɔ kora nimdeɛ, na nkwasiafoɔ akoma pae agyimisɛm mu. Nsiyɛfoɔ nsa bedi panin, na aniha nsa beyi toɔ. Onipa akomam awerɛhoɔ boto no, na asɛmpa ma akoma tɔ yam. Ɔtreneeni kyerɛ ne yɔnko kwan, na abɔnefoɔ kwan ma wɔfom. Onihafoɔ nsa nka ne hanam, na nsiyɛfoɔ nya onipa adeɛ a ne boɔ yɛ den. Trenee kwan so na nkwa wɔ, na kwati kwan deɛ ɛkɔ owuo mu. Mebusɛm ti 12. Ɔbanyansafoɔ tie agya atenetene, na ɔfɛdifoɔ ntie ntwianimu. Onipa anumu aba so na odi nipa, na deɛ nkontombofoɔ kra pɛ ne musuo. Deɛ ɔkora n'ano hwɛ ne kra so, deɛ ɔtɛ n'anumu nya ɔsɛyɛ. Onihafoɔ kra kɔndɔ, na wonya, na nsiyɛfoɔ kra bɛdɔre sradeɛ. Ɔtreneeni tane atorɔsɛm, na abɔnefoɔ yɛ aniwudeɛ ne ahohoradeɛ. Trenee kora deɛ ne kwan yɛ pɛ, na abɔnefo sɛm butu ɔdebɔnyɛfoɔ. Obi yɛ ne ho defoɔ, nso na onni hwee. Obi nso yɛ ne ho hiani, nso na ɔwɔ adeɛ pii. Obi kra agyedeɛ ne n'ahonyadeɛ, na ohiani deɛ ɔnte ntwianim.
Tenefoɔ han dare anigye, na bɔnefoɔ ka nea bedum. Ahantan de ntɔkwa nko na ɛba, na wɔn a wotie afutuo, nyansa ne wɔn te. Ahonyade a efiri ahuhudie mu sa, na deɛ ɔde ne nsa ano boaboa ano no ma no dɔ. Anidaso a ɛkyɛre mu ba ma akoma yare, na anigyinade a ɛba mu yɛ nkwadua. Deɛ obu asɛm animtia de ɔsɛ yɛba ne ho so, na deɛ osuro mmara no, obenya akatua. Onyansafoɔ nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire, sɛ wɔde befiri owuo fidie mu. Nimdeɛ pa ma onipa anim banyam, na nkontompofoɔ kwan yɛ aboabo. Onitifoɔ yɛ n'adeɛ nyinaa nimdeɛ mu, na ɔkwasea trɛtrɛ n'agyimisɛm mu. Ɔbɔfo bɔne hwe amanneɛ mu, na ɔsomafoɔ nokwafoɔ sayadeɛ. Ohia ne aniwuo ka deɛ ɔpo atenetene, na deɛ obu animka no nya animonyam. Akɔnnɔde ansa ka yɛ ɔkrade, na bɔne mu fire yɛ nkwaseafoɔ akyiwadeɛ. Ɛne anyansafoɔ mmɔ, na da ne onyansafoɔ, na deɛ ɔne nkwaseafoɔ bɔ no, hunamane. Bɔne ti ne bɔnyɛfoɔ, na atenenefoɔ deɛ, wɔde papa tua wɔn ka. Onipa pa gya n'adeɛ ma mama, na ɔde bɔnyɛni ahonyadeɛ deɛ, wotia ma ɔtenenini. Ahiafoɔ mfo ma aduane pii ba, nanso atɛntene ni hɔ a, wɔpra kɔ. Deɛ ɔkora n'aba atane ne ba, na deɛ ɔdɔ no no tene no ntɛm so. Ɔtenenini bedidi ama ne kra amen, na bɔnefoɔ yafunu bɛda mpan. Mebusɛm ti 19. Ɔbaa nyansafoɔ si ne dan, na ɔbaa kwasea de ne nsa dwiri. Deɛ ɔnante ne tin yɛ mu no suro Awurade, na deɛ wɔkyea n'akwan no bu no animtia. Ogyimfoɔ anum na n'ahokyere aba wɔ, na anyansafoɔ ano kora wɔn. Deɛ anantwie nie hɔ no, adididie nso ni hɔ, na n'ɔbaa pii wɔ nantwini ahoɔden mu. Ɔdanseni nokwafoɔ renni atorɔ, na ɔdansekurumufoɔ ka atorɔsɛm. Ofedifoɔ hwehwɛ nyansa nso onya, na nimdeɛ nyɛ nhunumufoɔ nyana. Firi ɔbakwasea nkyɛn kɔ, na worenhunu nimdeɛ ano. Onitifoɔ nyansa ne sɛ ohunu ne kwan mu, na nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ naadaa. Agyimfoɔ asodie ho afɔdeɛ yɛ ɔkwa, na teefoɔ mu na anisɔ wɔ. Akoma nim ne kra awerɛhoɔ, na n'anigye nso ɔhɔhoɔ mfa ne ho mfra mu. Abɔnefoɔ fie bebutu, na teefoɔ ntomadan bɛfefɛ. Ɛwɔ ɔkwan bi a ɛtene onipa ani soɔ, na n'awie yɛ owuo kwan. Seria mu mpo, akoma hunu yia, na anigye no awie yɛ awerɛhoɔ. Akoma mkyirisanefoɔ akwan bɛmen no, na onipa pa nso adeɛ bɛmen no. Atetekwa agye nsɛm nyinaa di, na onitifoɔ hwɛ ne nanteɛ mu yie. Onyansafoɔ suro, na ɔsane firi bɔne ho, na ɔkwasea de n'ahodasoɔ fa mu. Deɛ ne bo nkyɛrefoɔ di agyimisɛm, na onipa a ɔpam apamɔne wɔtane no. Ntetekwa ade a wodie ne agyimisɛm, na anitifoɔ de nimdeɛ hyehyɛ wɔn ho. Abɔnefoɔ bɛbrɛ wɔn ho ase apapafoɔ anim, na abɔnefoɔ akoto atenenefoɔ moboa no. Ohiani deɛ, ne yɔnko mpo tane no, na ɔdefoɔ adɔfo dɔɔso. Deɛ obu ne yɔnko animtia yɛ bɔne, na nhyira ne deɛ ohunu amanehunufoɔ mmɔbɔ. Wɔn a wɔbɔre asɛmmɔne mfom anaa, na adom ne nokora wɔ wɔn a wɔbɔre asɛmpa. Ɔbrɛ nyinaa mu wɔ nnɔbaeɛ, na anosɛm deɛ ohia ara nko. Anyansafoɔ abotire ne wɔn ahodeɛ, nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ agyimisɛm ara nko. Ɔdanseni nokwafoɔ gye nnipa nkwa, na deɛ odi atorɔ deɛ otwa nkontompo. Awurade suro mu wɔ ahodaso a emu yɛ den, na ɔbɛyɛ dwanekɔbea ama ne mma. Awurade suro yɛ nkwa sutire, na wɔde kwati owuo fidie. Ɔman dodoɔ yɛ mu na ɔhene kɛseyɛ wɔ, na nkurɔfoɔ sa a ɛma otitire sɛe. Deɛ n'abufoɔ yɛ nyaa no wɔ nteaseɛ pii, na honhom mu katerefoɔ ma agyimisɛm so. Akoma mu dwo yɛ honam nkwa, na ne tan yɛ nnompe mu porɔ. Deɛ wɔhyɛ mmɔborɔni soɔ no gu ne yɔfoɔ anim ase, na deɛ wɔhyɛ no animonyam no hunu ohiani mmɔbɔ. Wosum ɔbɔnefoɔ twene ne bɔneyɛ mu, na ɔtenenee wɔ ne wuo mu anidasoɔ. Nyansa te nhunumufoɔ akoma mu, na deɛ ɛwɔ nkwaseafoɔ mu bɛyi adi. Tenenee ma ɔman so, na nkurɔfoɔ ahohora ne bɔne. Ɔhene ani sɔ akoa nimdifoɔ, na ne bufu deɛ ɔyɔ aniwudeɛ. Mebusɛm ti 15. Mmuayɛ bɔkɔɔ sankan anibereɛ, na asɛm dendene hanya abufuo mu.
Anyansafo tɛkyerɛ mama nimdeɛ yɛ dɛ, na nkwasoafo ano woro agyimisɛm. Awurade ani wɔ ma nyinaa. Rehwɛ abɔnefoɔ ne apapafo. Tɛkyerɛ mabereɛ yɛ nkwadua, na emukyia yɛ honhom mu mubuyɛ. Ogyimfo bu n'agya atenetene animtia, na deɛ obu nkanim no ani bɛte. Ɔtene fie wɔ ahodeɛ pii, na abɔnefoɔ no ɔbɛyɛ mu wɔ anitane. Anyansafoɔ ano pete nimdeɛ, na nkwasiafoɔ akoma ntim. Abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ, na tenefoɔ mpaebɔ yɛ n'anisɔdeɛ. Ɔbɔnefoɔ kwan yɛ Awurade akyiwadeɛ, na tenenee kyidifoɔ na ɔdɔ no. Ntia a emu yɛ den wɔ hɔ ma deɛ ɔpo ɔkwan no, na deɛ okyiri animka no bɛwu. Asamando ne ɔsɛyɛ amena wɔ Awurade anim, na nkantom nipa ma akoma. Ɔfɛdifoɔ nnɔ deɛ ɔka n'anim, ɔnkɔ anyansafoɔ nkyɛn. Anigye akoma ma anim te, na akoma mu awerɛhoɔ bubu honhom. Hunomufoɔ akoma hwehwɛ nimdeɛ, na kwasiafo ano di agyimisɛm. Ɔmanehunufoɔ na nyinaa yɛ bɔne, na akoma pa te sɛ daa apontoɔ. Awurade suro mu ade ketewa yɛ sene ahodeɛ pii a ɔhaw wɔ mu. Ɛfa n'aduane a ɔdɔ wɔ mu yɛ sene nantwi a wadɔ na ɔtane wɔ mu. Obufufafoɔ hanya ntɔkwa mu, na abodwokyɛrefoɔ pata akayɔ. Onihafoɔ kwan te sɛ nkasɛɛ ban, na tenefoɔ kwan yɛ petee. Ɔbanyansafoɔ ma n'agya anigye, na onipa kwasea bu ne na animtia. Agyimisɛm yɛ anigye ma deɛ onni tiri, na hunumu nipa tene ne nanteɛ. Wɔkwati agyinakoro a tirimpɔ yɛ ɔkwa, na agyinatufoɔ pii mu na ebegyina. Onipa anum wɔyɛ yɛ anigye ma no, na asɛm a wɔka no ne bere mu sɛdeɛ esiyɛ. Nkwakwan kɔ ɔsoro ma onimdifoɔ, na wakwati asamando a ɛwɔ aseɛ no. Awurade dwiri ahantanfoɔ fie, na ɔma okunafoɔ hyie tim. Ɔbɔne adwene yɛ Awurade akyiwadeɛ, na nsɛm a ɛyɛ dɛ ho te. Ami mu mfasopɛfoɔ sɛe ne fie, na deɛ wɔkyiri akyɛdeɛ bɛtena ase. Ɔteenini akoma dwene mmuaeɛ ho, na abɔnefoɔ ano woro nsɛmmɔne. Awurade ne abɔnefoɔ ntam ware, na ateeneefoɔ mpaebɔ deɛ otie. Aniwa so teɛ ma akoma tɔ yam, atesɛmpa ma nnompe mu ba ho. Aso a etie nkwa animka no, ɛbɛtena anyansafoɔ mu. Deɛ ogya atenetene mu po ne kra, na deɛ otie animka no nya akoma. Awurade suro ne nyansa atenetene, na ahobrɛaseɛ di animuonyam anim. Mebusɛm ti 16. Akoma msiesie yɛ onipa dea, na tɛkyerɛma mmoa efiri Awurade. Onipa akwan nyinaa so te n'ani so, na ahonhom karefoɔ ne Awurade. Fa wo nnwuma hyɛ Awurade nsa, na w'adwene betim. Awurade yɛ ade nyinaa ma biribi. Ɔbɔnefoɔ mpo ma da bɔne. Obiara a ɔyɛ akoma mu dwaa yɛ Awurade akyiwadeɛ. Ampa ara ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Ɔde adɔeɛ ne nokorɛ kata amumuyɔ so, na ɔde Awurade suro kwati bɔne. So onipa akwan so Awurade ani a, ɔma n'atafo mpo ne ne ntam ba asomdwoe. Tenenee mu ade ketewa yɛ sene nnɔbae pii a emfiri tenenee mu. Onipa akoma na ɛdwene ne kwan ho, na Awurade na osisi n'anammɔn. Nkɔmhyɛ wɔ ɔhene anum, atemmuo mu nso n'ano mfom. Abramoɔ ne nsania tee yɛ Awurade dea, fotuo mu aboɔ nyinaa yɛ ne nnwuma. Ahemfo akyiwadeɛ ne abɔnefo sɛm die, na tenenee mu na adwa tim. Ahemfo anisɔdeɛ ne anotenenee, na deɛ ɔka deɛ ɛtene no, wɔdɔ no. Ɔhene anibereɛ yɛ owuo abɔfoɔ, na ɔbanyansafoɔ pata no. Ɔhene animtie mu na nkwa wɔ, na n'anisɔ te sɛ brampɔbere mu mununkum. Sɛdeɛ nyansa nya yɛ sene sika fa, ne hunumu nya sɛ oyi sene dwetɛ. Temfoɔ tempɔn ne bɔne kwatie, deɛ ɔhwɛ ne kwan kora ne kra. Ahantan di ɔsɛyɛ anim, na dwɛ honhom di asehwɛ kan. Ɛyɛ sɛ wo ne mmɔborɔfoɔ nya ahobrɛaseɛ honhom, sene sɛ wo ne ahokyerɛfoɔ bɛkyɛ asadeɛ. Deɛ ɔdwene asɛm soɔ no hunu papa, na nhyira ne deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ. Ɔfrɛ akoma mu nyansafoɔ sɛ nhunumufoɔ, na ano dɛdɛ ma adenim dɔ. Nimdeɛ yɛ nkwa nsutire ma deɛ ɔwɔ, na agyimfoɔ asotwe ne wɔn agyimisɛm. Onyansafoɔ akoma kyerɛ n'ano nimdeɛ, na ɛma adenim dɔ wɔ n'anum. Nsɛm a ɛyɛ dɛ yɛ ɛwoɔ kyɛm, ɔkra dɔkɔdɔkɔwadeɛ ne nnompe nkwa ahosan. Ɛwɔ ɔkwan bi a ɛtene wɔ onipa ani soɔ, na n'awie yɛ owuo kwan. Adwumayɔni kɔm yɛ adwuma ma no, ɛfiri sɛ n'ano piapia no.
Obusuafoɔ bɔre bɔne. Na nano te sɛ ogya a ɛhyehyeɛ. Onipa kontonchi hyɛ takra wɔ gyam. Na asomsɛm kane tete namfo ntɛm. Omimdifoɔ sisi ne yɔnko. Na ɔde no fa ɛkwan a ɛnyɛ so. Omua n'ani dwene akontonchisɛm ho. Ɔwe n'ano wie bɔne yɛ. Abotire a ɛyɛ fɛ ne ɛdwono. Ohu no tenene kwan so. Deɛ ne bo kyɛrefuo no yɛ sene dɔmmarima. Na deɛ odi ne honhom soɔ no sene deɛ ɔkɔfa kuro. Sira so na wɔtwe ntonto. Na atemmuo nyinaa firi Awurade. Mebusɛm ti dunson. Kɔntɔmmoawese a asomdwie wɔ mu yɛ sene efi a afɔrebɔde a wɔko ho ayɛ no ma. Akoa nimdifoɔ bedi ɔba a ɔyɔ aniwudeɛ so. Na obenya agyapadeɛ mu kyɛfa wɔ anuanom mu. Kyɛmfrɛ wɔ hɔ ma dwetɛ. Na fono no wɔ hɔ ma sika. Na deɛ wɔsɔ akoma hwɛ ne Awurade. Bɔneyɛni tie ahuhudeɛ ano. Ɔtorofoɔ yɛ asoma musubɔtɛ kyerɛma. Deɛ oyi ohiani ahi gu ne yɔfoɔ anim ase. Deɛ n'ani gye amanneɛ ho no, ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Nkwakora abotire ne mama. Na ma animonyam ne wɔn agyanom. Kasa ntrasoɔ mfata ogyegyentwie. Na nkantom sɛ atora no bɛfata ɔde hyeɛ. Ayɛyɔ te sɛ aboɔden boɔ wɔ deɛ onya no n'ani so. Baabiara a ɛfa no ɛma no yɛ yie. Deɛ ɔkata mfomsoɔ soɔ no hwehwɛ ɔdɔ. Na deɛ oti asɛm mu no tete namfoɔ ntɛm. Nkanim hyɛ ne nhunumufoɔ mu. Kyɛne sɛ maa ɔha hyɛ ne ɔkwasea mu. Atuateɛ nko na ɔbɔne rehwehwɛ. Na wɔbɛsoma ɔbɔfoɔ tirimɔdenfoɔ akɔ ne so. Ma osisira a wafa ne manhyia wo mom. Na ɛnyɛ ɔkwasea na gyimisɛm mu. Deɛ ɔde bɔne hyɛ papa na mu no. Bɔne rempa ne fie da. Ntɔkwa mfiti aseɛ te sɛ nsuo ano tue. Enti ɔham mu nyanyɛ den no gyae. Deɛ obu ɔbɔnefoɔ bem. Ne deɛ obu ɔtrinini fɔ no. Awurade akyiwadeɛ ne wɔn baanu nyinaa. Adɛn nti na sika wɔ ɔkwasea nsɛm. Sɛ ɔde bɛtɔ nyansa bere a onitire. Adamfo dɔbere nyinaa mu. Na onua wɔwɔ no ma ahohiahia. Onipa a onitire na odi akagyinamu. Na odi ne yɔnko agyinamu. Deɛ ɔpɛ ntɔkwa no pɛ mmarato. Deɛ ɔma ne dan ano korɔn no hwehwɛ abuo. Akomam kontonchifoɔ nhunu papa. Na tɛkyerɛma danedanefoɔ hwe bɔne mu. Deɛ ɔwo ɔkwasea no, ɔwunya awerɛhoɔ. Na anigye biara ni hɔ ma ogyegyentwie agya. Anigye akoma ma ahoɔden. Na honhom a abotoa wi nnompe mu. Ɔbɔnefoɔ gye ayɛyɛdeɛ firi kokoam. Sɛ ɔrebɛdane atemmuo akwan ani. Nyansa wɔ nhunumufoɔ anim. Na ɔkwasea deɛ, n'ani da asase ano no hɔ. Ɔbakwasea yɛ n'agya awerɛhoɔ. Ne na ɔwoo no amuteɛ. Sɛ wodi ɔtrinini kasa a ɛnyɛ. Na sɛ wɔhwe adɛɛfoɔ a ɛnyɛ koraa. Deɛ ɔdodo ne nsɛm honhunu nimdeɛ. Na deɛ ne honhom dwoɔ yɛ nhunumu nipa. Ogyimfoɔ mpo. Omua n'ano a, obu no nyansafoɔ. Deɛ ɔka n'ano tum no, ɔyɛ nhunumuni. Mebusɛm ti dunwɔtwe. Deɛ wate ne ho no, hwehwɛ ano yie daa. Na adepa biara yɛ no ahi. Ɔkwasea ni nhunumu ho anika. Na mmom sɛ obeyi n'akoma adie. Ɔbɔnefoɔ ba a animtiabuo nso ba. Na adapaa ne ahohora na ɛnam. Nso a emu dɔ ne ɔbarima anum nsɛm. Asutene a ɛbɛyie ne nyansa bura. Ɛnyɛ sɛ wɔhwɛ ɔbɔnefoɔ anim. Na wɔdane ɔtrinini asɛm ani atemmuo mu. Ɔkwasea no ma ntɔkwaba. Na n'afono frɛfrɛ asotoro. Ɔkwasea no ne sɛyɛ. Na n'ano fafa ne ne kra fidie. Asumkasɛm ne nsɛm te sɛ mfrimfrimadeɛ. Na esane kɔ ɔyɛfunu mpia mu. Deɛ ɔtoto n'adwuma aseɛ nso, ɔde sɛefoɔ nnuane no. Abandenden ne Awurade din. Ɛnum na ɔtene ne dwane korɔ na ɔkora no. Ɔdefoɔ ahunyadeɛ ne kuro a ɛyɛ den. Na ɛte sɛ ɔfasu a ɛkorɔn n'adwene mu. Deɛ edi ɔsɛyɛ anim ne sɛ ɔbarima akoma ma ne ho soɔ. Na deɛ edi animonyam anim ne ahobraseɛ. Deɛ obua asɛm ansa na ɔteɛ no, ɛyɛ agyimisɛm ne aniwuo ma no. Onipa honhom tumi soa yadeɛ. Na honhom a abotoɔ deɛ, hwan na obetumi asoa? Nhunumufoɔ akoma nya nimdeɛ. Na anyansafoɔ aso hwehwɛ nimdeɛ akyiri kwan. Onipa ɛyɛ deɛ bɔ kwan ma no. Na ɛde no ba nipa akɛseɛ anim.
de obo ni nkuro kane yese otinini kozi se ne yonko ba bepepe mu ntonto pata ntokwa na epai atumfo ntem onua a wafom no sene krodenden na ntokwa te se abankɛseɛ akyiri adaban ɔbarima num aba ma ne yafunu me nanum no bae me no owuo ne nkwa wɔ tɛkyerɛma nsɛm na deɛ ɔdɔ no bedi naba deɛ wanya yere no wanya adepa na wanya awurade hɔ aniso kyɛw pa na ohiani de kasa na ɔdefoɔ bua asɛm denden deɛ ɔfa namfo pii no de sɛ ɔno ara ne ho nanso adamfo bi wɔ hɔ a ɔfa ho sene onua mebusɛm ti donkron ohiani a ɔnam ne pɛyɛ mu yɛ sene deɛ ɔkyeɛ n'anum nsɛm na ɔyɛ kwasea ɔkra nimdie abɔ no nyɛ na deɛ ne nan ase yɛ hwerɛ no yɛ bɔne onipa agyim sɛm kyinkyim ne kwan na n'akoma huri tia Awurade ahonya ma obi nya namfo pii na mobroni ne yɔnko ntɛm tete ɔdanse krumufoɔ ho renyɛ tɔtrɔtɔ na deɛ ohu atoro sɛm no renyɛ adwaneɛ nipa pii dɛfɛdɛfɛ ɔdɛɛfoɔ na nipa nyinaa yɛ ɔyɛmiefoɔ namfo ohiani nuanom nyinaa tane no na nkantom sɛ ne namfonom ne ne ntɛm rentwe ɔde nsɛm ti wɔn a ɔnto wɔn deɛ onya nyansa no dɔ ne kra deɛ obu nhunumu no ohunu papa ɔdanse krumufoɔ ho renyɛ tɔtrɔtɔ na deɛ ohu atoro sɛm no bɛyira tɛmudie mfata ɔkwasea na mprahe na akoa bedi mpanimfoɔ soɔ onipa nim deɛ twentwɛn n'abufuo ase na mfomso ho twaeɛ no animonyam ɔhene abufuo te sɛ gyata mu bom na n'ani sɔ te sɛ wira so bosuo ɔbakwasea yɛ n'agyamusuo na ɔbaa ntɔkwako yɛ daa nsususɔ efie ne ahodeɛ yɛ agyanom awunyadeɛ na ɔyere nimdifoɔ firi Awurade ɛni ha yɛ na hɔ na ɔkra akwadwofoɔ bedi kɔm deɛ ɔkora mmara asɛm no kora ne kra na deɛ ɔnhwɛ n'akwan yie no bewu deɛ ohunu mmɔborɔni mmɔborɔ de fam Awurade na deɛ ɔde ama no ɔbɛhyɛ no anan mu anidaso wɔ hɔ yi tia wo ba na mmɔ wo tirim sɛ wobeku no deɛ n'abufuo so no benya asotwe na sɛ wugyaa no a wobɛsane agyaa no bio tie afutuo na gye atenetene na wahunu nyansa wɔ akyiri nna mu adwene pii wɔ onipa akomam nanso Awurade agyina tuo na ebegyina onipa adɔyɛyɛ na ɛma ɔdɔ no na ohiani yɛ sene ɔtorofoɔ Awurade suro de obi kɔ nkwa mu deɛ okura mu no bɛme ada na bɔne biara renka no ɔkwadwofoɔ de ne nsa to ayewa mu na ɔnsane mfa nkɔ n'anum mpo bɔ ofedifoɔ na atetekwae ne bɛte na ka nhunumufoɔ anim na wahunu nimdie mu deɛ ɔbɔ n'agya atirimɔden na ɔpam ne n'ano yɛ aniwuo ne ahohoraba meba gyae atenetene tie ɛfiri sɛ ɔbɛfom afiri nimdie nsɛm ho bio ɔdanse huhuni di atemmuo ho fɛw na abɔnefoɔ ano mene musuo wasiesie atemmuo ama afedifoɔ ne maabɔ ama nkwaseafoɔ akyi mebusɛm tia duonu nsa yɛ ofedifoɔ nsaden yɛ ntɔkwapɛni na obiara a ɔtɔmɔ ntentan no nim nyansa ɔhene huhu te sɛ gyata mu bom deɛ oyi no abufuo no yɛ ne kra bɔne ɛyɛ ɔbarima animonyam sɛ ɔtwe ne ho firi ɔham mu na agyimfoɔ deɛ wɔpɛ ntɔkwa awɔ nti ɔkwadwofoɔ mfuntum twabere mu ɔbɛhwehwɛ biribi nso ɔrennya hwee ɔbarima akomam agyina tuo te sɛ nsuo a emu dɔ nso deɛ ɔwɔ nhunumu bɛsa nipa bebree ka wɔn ara adɔyɛyɛ na ɔbarima nokwafoɔ deɛ hwan na obehu no ɔtreneeni a ɔnam ne pɛyɛ mu ɔbɛhyira ne mma wɔ n'akyi ɔhene a ɔte asɛnniɛ adwa soɔ de n'ani wɔ huhu bɔne nyinaa so hwan na ɔbɛka sɛ mate no makoma mu me ho afie afiri me bɔne ho abramoɔ ahodoɔ susukodoɔ ahodoɔ ne mmienu nyinaa yɛ Awurade akyiwadeɛ abɔfra mpo wɔde ne yɔe na ehu no sɛ nade yɔ bɛyɛ yie na atene aso a ɛteɛ ne aniwa a ehunu Awurade na ɔyɛ ɔne mmienu nyinaa mpɛ na woani hia bue w'ani na aduane bɛmew ɛnyɛ sɛ ɔdetɔfoɔ sie ne no na ɔdane ne ho kɔ a na ɔrehoahoa ne ho sika wɔ hɔ
na hwene pa pii wɔ hɔ, na nimdeɛ ano yɛ adwene a ne boɔ yɛ den. Deɛ odi ɔhɔ agyinamu no fa ne ntoma, na deɛ odi ɔnanani akagyinamu no gye na awoa. Aduane a wɔnam naadaa so nya yɛ obi dɛ, nanso akyire yi no mosea yɛ n'anum ma. Wɔde agyinatuo na ɛmatirimpo gyina, na fa atempa kyekyere ɔsa. Deɛ okyiri di nsekuro no yi ahuntasɛm adi. Enti mfa wo ho mmɔ deɛ ɔtrɛ n'anum. Deɛ ɔdwobi n'agya ne na no, ne kanea bedum esum kabii mu. Awunyade a wapere ho anya no mfitiaseɛ no, ɛkyerɛ renwie nhyira. Nkasɛ mɛhyɛ bɔne anan mu. Twɛn Awurade na ɔbɛboa wo. Awurade akyiwadeɛ ne abramoɔ ahodoɔ, na nsisie nsania nso nyɛ. Ɔbarima anamɔ ntutuo firi Awurade, na ɛbɛyɛ dɛn na onipa behunu n'akwan mu. Ɛyɛ fidie ma onipa sɛ ɔbɛpɛ ntɛm aka sɛ ɛyɛ ade kronkron, na ɔbɛhyɛ bɔ ansa na wabisabisa mu. Ɔhene nyansafoɔ hu abɔnefoɔ so, na wɔde teaseɛnam nan fa wɔn so. Awurade kanea ne onipa ahome, ɛhwehwɛ yam mpiamu hwɛ. Adɔeɛ ne nokorɛ hwɛ ɔhene so, na adɔeɛ so na n'adwa tim. Mmeranteɛ animuonyam ne wɔn ahoɔden, na nkɔkora ahoɔfɛ ne adwono. Mmaa a epira twi ɔbɔne ho, na ɛhweɛ hyɛ ne yam mpiamu. Mebusɛm tie aduonu baako. Ɔhene akoma te sɛ asutene Awurade nsam. Baabiara a ɔpɛ no na ɔdane korɔ. Onipa kwan biara tene n'ani so, na akoma karifoɔ ne Awurade. Asɛntere die ne atemmuo sɔ Awurade ani sene afɔrebɔ. Ɛne ɛtra ntɔn ne akoma a ɛhoran abɔnefoɔ kanea, ɛyɛ bɔne. Nsiyɛfoɔ adwene de ade dodoɔ ara na ɛba. Na obiara a ɔpere ho no, ɛde kɔ ohia nko mu. Ademudi a wɔde atorɔ tɛkyerɛma anya yɛ ahuhuo a ahu korɔ. Wɔn a wɔhwehwɛ no hwehwɛ ewuo. Abɔnefoɔ akakabensɛm de wɔn kɔ, ɛfiri sɛ wɔpo atemmuo. Ɔbarima a ɛso da ne soɔ kwankyea, na deɛ ne ho teɛ adwuma yɛ tee. Ɛdan atifi kokoam tena yɛ sene sɛ wo ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ bɛtena ɛdan mu. Ɔbɔnefoɔ kra kɔndɔ bɔne, ne yɔnko anim nye nyam n'ani so. Sɛ wɔtea fɛdifoɔ a, atetekwa hunu nyansa, na onyansafoɔ yiedie mu na onya nimdeɛ. Ɔtreneeni gyene n'ani hwɛ abɔnefoɔ fie, sɛdeɛ wɔka abɔnefoɔ guo sɛe wɔn. Deɛ osi na so firi mmɔborɔfoɔ su ho no, ɔno nso besu afrɛ, na wɔrennye no so. Kokoam adekyɛ pata abufuo, na kokum ayɛyɛde adwodwo abufuhyeɛ. Ɛyɛ ɔtreneeni anigye sɛ obedi asɛnterene, na ɛyɛ hu ma amumuyɔfoɔ. Onipa a ɔfom firi nimdeɛ kwan soɔ no bɛtena nsamanfoɔ asafo mu. Deɛ ɔdɔ anigyeɛ bɛdi hia, deɛ ɔdɔ nsa ne ngo renya adeɛ. Ɔbɔnefoɔ bɛyɛ ɔtreneeni agyedeɛ, na nkontomponi bɛsi teefoɔ anan mu. Ɛsrɛ asase so tena yɛ sene ɛyere ntɔkwapɛfoɔ a ne ho yɛ ahinkyɛn. Ademudi a ɛsomboɔ ne ngo wɔ onyansafoɔ tenabea, na ɔkwasea deɛ ɔsɛe no. Deɛ odi tenenee ne adɔeɛ akyiri no, obenya nkwa, tenenee ne animuonyam. Onyansafoɔ foro nnɔmmarima kuro, na osum ahoɔden a wɔde wɔn ho too soɔ no twene. Deɛ ɔkora n'ano ne ne tɛkyerɛma no, ɔkora ne kra firi ahohia mu. Ɔhantanni a wahuhuro, ne din de ɔfɛdifoɔ. Odi n'asɛm ahantan trasoɔ mu. Ɔkwadwofoɔ akɔnnɔ ku no, ɛfiri sɛ ne nsa nsɔ adeɛ mu. Obi wɔ hɔ a n'ani bere adeɛ kɔkɔɔkɔ daa nyinaa, na ɔtreneeni deɛ ɔma na ɔnodo ho. Abɔnefoɔ afɔrebɔ yɛ akyiwadeɛ, na nkantom sɛ ɔde bɛfa adwemmɔne mu aba. Adansefoɔ atorofoɔ bɛyera, na onipa a otie asɛm ɔkasa daa. Onipa bɔnefoɔ kum n'anim, na ɔteefoɔ deɛ ɔtaataa n'akwan. Nyansa ne nhunumu ne afutuo biara nni hɔ a ɛne Awurade bɛdi asie. Wosiesie ɔpɔnkɔ mako da, na nkonimdie wɔ Awurade nsam. Mebusɛm tie aduonu mmienu. Dimpa na ɛsɛ sɛ woyie sene ahonyadeɛ pii, na animuonyam yɛ sene dwetɛ ne sika. Ɔdefoɔ ne ohiani hyia, deɛ ɔyɛ wɔn nyinaa ne Awurade. Onitifoɔ hunu bɔne a ɛbɛba, na ɔde ne ho hinta, na ntetekwa afa mu, na wonya asotwe. Deɛ edi ahobrɛaseɛ ne Awurade suro akyire, ne ahonyadeɛ, ne animuonyam, ne nkwa. Nkasɛɛ ne afidie wɔ kontonkyi ne kwan so, deɛ ɔkora ne kra ne wɔn ntɛm bɛtwe.
kyerɛ abɔfra kwan na wɔmfa soɔ na sɛ wonyini a ɔremfiri ho. Ɔdefoɔ di ahiafoɔ so, na ɔde femni yɛ deɛ ɔde fem akoa. Deɛ odua amumuyɔ no betwa musuo, na n'anibere aba abehi. Ɔyam yiefoɔ nya nhyira, na ɔde n'aduane bi ma mobroni. Pamofedifoɔ, na ntɔkwa befiri adi, na akasakasa ne nsopato atwa. Deɛ ɔdɔ akomamuteɛ na n'anum kasa yɛ dɛ no, n'adamfo ne ɔhene. Awurade ani kora onimdifoɔ, na obutu ɔkɔnkɔnsani asɛm. Ɔkwadwofoɔ se, gyata wɔ adi hɔ, wɔbɛkum mmorɔno so. Mmaa ananafoɔ ano yɛ amena donkodonko. Deɛ Awurade werɛ ahono no bɛhwe mu. Agyimsɛm kyekyere abɔfra akoma ho. Atenetene aba bɛma no afiri ne ho. Deɛ ɔhyɛ mobroni soɔ de dɔre n'adeɛ, anaa ɔde n'adeɛ ma ɔdefoɔ no, hia na ebehia no. Brɛ w'aso ase tie nyansafoɔ kasa, na fa w'akoma to me nimdeɛ so, na ɛyɛ fɛ sɛ wode besie wo yam, na ne nyinaa bom afam w'ano. Deɛ ɛbɛyɛ na wode wo ho ato Awurade soɔ no. Merema wahunu nnɛ, wo ara, ɛnɔ menkyerɛ wo nsɛnkunini, afutuo hodɔɔ ne nimdeɛ mu. Sɛ mɛma wahunu nokorɛ nsɛm ase tim, na wode nokwasɛm akɔbua wɔn a wɔsoma wo no. Ntwa mobroni dwo sɛ ɔyɛ mobroni, na ntiatia amanehunu ni so kuropunu mu. Na Awurade bedi wɔn asɛm ama wɔn, na wɔn a wɔfom wɔn fa no, ɔbɛfom wɔn kra afa. Ɛne obufufafoɔ mfa yɔnkoɔ, na ɛne ɔbarima niberefoɔ mmɔ, na wɔansua n'akwan, na wɔanya fidie ama wo kra. Nyɛ wɔn a wodi agyinamu no mu bi, wɔn a wodi akagyinamu no. Sɛ wuni biribi a wode betua a, adɛn nti na ɔnye w'ase kɛtɛ no? Ntwe tetehye a w'agyanom abɔ ato hɔ no. Sɛ wohunu onipa a ɔyɛ n'adwuma ho nsi a, ahemfo anim na wobegyina, ɔrennyina mpapahwe kwa anim. Mebusɛm ti 23. Sɛ wotena ase ne ɔberempɔn rebedidi a, susu deɛ ɛwɔ w'anim no ho yie. Na sɛ woyɛ odufudi pɛfoɔ a, ɛte sɛ wode sekan reto minimu. Ma wokɔn nnɔ n'adɔkɔdɔkɔwadeɛ, na ɛyɛ naadaa aduane. Mmere wo mogya ani mpɛ ahonyadeɛ, gya wo hunumu yi akyiridie. Wode w'ani besi deɛ eni hɔ so, na ahonyadeɛ fu ntabantu sɛ ɔkɔre a otu kɔ soro. Ni deɛ ɔwɔ anibɔne aduane, na ma wokɔn nnɔ n'adɔkɔdɔkɔwadeɛ. Na sɛdeɛ ɔdwiri ne mu no, sɛ ɔteɛ ne no, ɔsew sɛ didi nanom, nanso n'akoma ni wo ho. Afonoma a wadie no wobɛfe, na wayira wo nsɛm dɛɛdɛ no. Nkasa ngu ɔkwasea asomu, na ɔbɛbu wo kasa mu nimdeɛ no animtia. Ntwe tetehyeɛ, na nhyɛne nyisia mfuo mu. Na wɔn gyefoɔ no yɛ otumfoɔ, ɔne wo bedi wɔn asɛm ama wɔn. Fa w'akoma bra atɛntene ho, na fa w'aso bra nimdeɛ nsɛm ho. Mfa atenetene nkame abɔfra, na wode abaa hwe no a ɔrengu. Sɛ wode abaa hwe no a na wobɛgye ne kra afiri asamando. Meba, sɛ w'akoma hunu nyansa a, m'akoma bɛtɔ me yam. Me ara nso m'ani bɛgye, na me sa w'aho bɛsɛpɛ no, sɛ w'ano reka deɛ tene. Mma w'akoma mpere wo ne bɔneyɛfoɔ ho, na mmom Awurade suro ho daa nyinaa. Na mpa ara, akyire asɛm wɔ hɔ, na ɔrentwa w'anidasoɔ no ntwene. Meba, wode atie, na hunu nyansa, na tene w'akoma kɔ ɔkwan no so. Mfra sadwamfoɔ, wɔn a wɔsɛe wɔn honam no mu, na ɔsadwam ne ohwini bedi hia, na nkɔtɔ de ntomago fira onipa. Tie wagya, ɔno na ɔwɔ, na wo na, sɛ ɔbɔ aberewa a, mu no animtia. Tɔ nokorɛ, na ntɔn. Tɔ nyansa ne atenetene ne nhunumu nso. Awurusie na ɔtene ne ni agya bedie. Na deɛ ɔwo onyansafoɔ no ani gye ne ho. Ma wagya ne wo nan nenye. Na deɛ ɔwo wo no ni ahurusie. Meba, fa akoma ma me. Na mama kwan nso w'ani. Na odwamanfoɔ yɛ amena donko. Na ɔbaa hɔ yɛ aburu ahihia. Ɔtɛn so sɛ ɔkwanmukani. Na ɔma nipa mu nkɔnkɔsafoɔ dɔɔso. Hwan na ɔwɔ amanneɛ mu? Hwan na ɔwɔ awerɛhoɔ mu? Hwan na ɔwɔ ntɔkwako ne abobɔdie? Hwan na ɔwɔ apirapira hunu ne ani a abereɛ? Wɔn a wɔkyɛre nsa ho, wɔn a wɔkɔka mfransa hwɛ. Nhwɛ nsa sɛ ɛbere kɔɔ no, na ani twa kuruwa mu.
na ɛkɔ yoo no akyire yi no ɛka sɛ ɔwɔ na ɛwɔ borɔ sɛ ahurutia w'ani bɛhwɛ ananadeɛ na wakoma aka akontonkisɛm na wayɛ sɛ deɛ ɔda po mfimfini ne deɛ ɔda hyɛn nnua atifi na waka sɛ wɔde adeɛ bɔɔ me ante me wɔpem me mante minyane ara pa mɛkɔ so mapɛ akyiri kwan ara mebusɛm ti 29 mma wo ho mpere wo abɔnefoɔ ho na mma wo kɔn nnɔ sɛ wo ne wɔn bɛtena na wɔn akoma dwene ɔsɛeɛ ho na wɔn ano ka musuo wɔde nyansa na esi dan na wɔde nhunumu ma no gyina na wɔnam nimdeɛ so de ahodeɛ aboɔdenneɛ afɛfɛdeɛ nyinaa hyɛ mpia mama ɔbarima nyansafoɔ wɔ ahoɔden na ɔba nimdefoɔ ma ne tumi mu yɛ den atɛmpa na fa kyekyere wo sa na nkonim wɔ agyinatufoɔ dodoɔ mu nyansa kron papa ma ogyimfoɔ omue na no kuropunu mu deɛ ɔdwene bɔneyɛ ho no wɔfrɛ no ɔkɔtwebrɛfoɔ agyimisɛm tirim bɔyɛ bɔne na nipa akyiwadeɛ ne ofedifoɔ wɔn nsɛm gu ahohia da mu a wɔahoɔden sua gye wɔn a wɔtwe wɔn kɔ owuo mu na sɛ wɔtɔ ekum kwan so ntintan a sanka wɔn sɛ wo se hwɛ na yɛnim yie a deɛ ɔkari akoma no nhunu mu na deɛ ɔkora wɔkra no nnim na obetua onipa ka sɛ deɛ ne ne yɔ etie di ɛwoɔ meba na ɛyɛ ne ɛwoɔ kyɛm a yɛwo dodom de saa na bonyansa ma ɔkra sɛ wohu na ɛso akatua bɛba daakye na wɔrentwa w'ani da soɔ no ntwene ɔbɔnefoɔ ntɛ ɔtenenee fie na nsɛe ne homebea na mprɛnso na ɔtenenee hwe ase na ɔsɔreɛ na abɔnefoɔ deɛ amanehunu hwe wɔn ase wo tamfo hwe ase a ma w'ani nye na ɔwatiri a ma wakoma ani ahurusie na Awurade anhunu na anyɛ n'ani so bɔne na wanane n'abufuo amfiri ne so ɛnha ho ne bɔneyɛfoɔ ho na ma w'ani mmere abɔnefoɔ na akyire asefoɔ ni hɔ ma bɔne abɔnefoɔ ka nea bedum meba suro Awurade ne ɔhene ɛmfa wo ho mmɔ atuatefoɔ ho na mpofrem na amanneɛ firi wɔn hɔ bɛba na ɔsɛeɛ bɛfiri wɔn baanu hɔ no hwan na onim yenum nso yɛ nyansafoɔ dea atemmuo mu animhwɛ nye deɛ ɔse ɔbɔnefoɔ sɛ wotene no aman bɛdome no na amanaman bɛkyiri no na wɔn a wɔtwe aso no bɛdi yie na wɔn so na nhyira pa bɛba deɛ ɔma mmuayɛ pa no te sɛ deɛ ɔfea no siesie w'adwuma wɔ baabi na toto wo biri biara w'asase so na ɛno akyiri no woakyekyere wo fie ne wo yɔnko ho adansehunu na mfawa no nnaadaa nka sɛ ɔyɛɛ me no saa ara na mɛyɛ no metua no deɛ wayɔ no so ka bisane ɔbarima kwadwofoɔ afuo ne onipa a oni tire bo bituro ho na hwɛ na ne nyina afu nsa nso no na ahyehyew saa akata ani na ɛho aboɔ fasu abubu agu ɛna mehwɛɛ na medwene ho yie mehunu yi na mefa mu nyansa nna kakra nkotɔ kakra nsa a mɛpono mada kakra ɛna ohia nam so bɛba sɛ ɔdwotwafoɔ ne wahokyerɛ sɛ ɛkyɛm kurani mebusɛm ti 25 yenso ne Salomo mebusɛm bi a Yudahene Hezekia nipa fa twerɛɛ Nyankopɔn animuonyam ne asɛm so kata na ahemfo animuonyam ne asɛm mu hwehwɛ ɔsoro ware a ɛwareɛ ne asase mu dɔ a ɛdɔ ne ahemfo akoma mu ne hwehwɛbea yifi dwetemu na agudie firi odwumfoɔ nsɛm aba yi ɔbɔnefoɔ firi ɔhenanim na n'ahennwa betim tenenee mu nhyehyɛ wo ho ɔhenanim na nkogyina nipa akɛse gyinabea na ɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ bra soro ha sene sɛ wɔbɛbrɛ w'aseɛ ɔbrempɔn a w'ani ahunu no anim mfiri hatuhatu nkɔko na ɛbɛwie akyire yi no wobɛyɛ dɛn sɛ wo yɔnko de wato ani wuo mu asɛm a wo ne wo yɔnko wɔ no wo ne no ni na nyi obi ahu ntasɛm adi na deɛ ɔbɛteɛ no anidi watam na wo nso pa anka hɔ asɛm a wɔka ɛfata te sɛ sika aduaba wɔ dwetɛkyerɛ nkyɛmu sɛdeɛ sika asumuadeɛ ne amapa hyehyɛdeɛ teɛ no
saa na onimkafoɔ nyansafoɔ teɛ wɔ aso a ɛte asɛm soɔ. Sɛdeɛ sukyerɛma dwoɔ teɛ twabere mu no, saa na ɔbɔfoɔ nokwafoɔ teɛ ma wɔn a wɔsomaa no, na ɔdwodwo ne wuranom kra. Deɛ ɔde akyɛde a ɔma ɛhoahoa ne ho no te sɛ mununkum ne mframa a osuo ne mu. Abodwokyɛre dane otemufoɔ ti, na tɛkyerɛmabereɛ bu dompe mu. Wuhunu ɛwo a didie ɛso wɔ, na amfono na wamfie ngu. Mma wo nan nyɛ wo yɔnko fie ntientia, na wo ho anyɛ ne mfone na wantane wo. Asabaa ne nkrantɛ ne agyan namnam, ne onipa a odi ne yɔnko ho adansekuru mu. Ɔkɔnkɔnsɛne so anidasoɔ hia da mu, te sɛ ɛse a abuo ne nan a afirikyie. Deɛ ɔto dwom kyerɛ ɔwerɛhoni no te sɛ deɛ ɔpa ntoma awɔbere mu, anaa nsakekakeka a wɔde gu dɔw soɔ. Sɛ kɔm de otamfo a, ma no aduane ni, na sukɔm de no a, ma no nsuo nom. Na wobɛso nsrama agu n'atifi, na Awurade bɛhyɛ w'anan mu. Atifi fam mframa wo osuo, na ntwirie tɛkyerɛma wo abufuni mu. Ɛdan atifi kokoam tena yɛ sene sɛ wo ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ bɛtena ɛdan mu. Sɛdeɛ nsuonwunu yɛ ɔkra a atɔ piti no, sɛ asɛmpa a ɛfiri akyirikyiri asase soɔ yɛ ne no. Sɛdeɛ nsuo aniwa a watietie mu ne abura a wasɛe no teɛ no, saa na ɔteneeni a ɔtɔ ɔbɔnefoɔ anim tentan teɛ. Ɛwoɔ die ntrasoɔ nyɛ, enti animonyam a nipa pɛma wɔn ho nyɛ animonyam. Ɔbarima a ɔntumi nsanka ne honhom te sɛ kura a abubu a afasuo ni ho. Mebusɛm tia 26. Sɛ ahuhubere mu sukyerɛma ne twabere mu suo tie no, sɛ animonyam mfata ɔkwasea ne no. Sɛdeɛ apatu prechini na asomfra katakituo no, saa na nuabohunu rema mu. Pɔnkɔ aba fata ɔpɔnkɔ, nareka fata afunu mu, na abaa nso fata ɔkwasea akyiri. Mmua ɔkwasea na gyimisɛm so, na wo nso woanyɛ sɛ ɔno. Bua ɔkwasea na gyimisɛm so, na woanyɛ n'ani so onyansafoɔ. Deɛ ɔde asɛm soma ɔkwasea no twitwa ɔno ara ne nan, na ɔno musuo. Sɛdeɛ apakye nan sensɛne hɔ no, sɛdeɛ nkwaseafoɔ anumu abebusɛm tie ne no. Sɛdeɛ abohene boa tie aboɔkuo soɔ no, sɛdeɛ ɔhyɛ ɔkwasea animonyam tie ne no. Sɛdeɛ nkasɛɛ poma tie wɔ nsabuni nsɛm no, sɛ nkwaseafoɔ anum abebusɛm tie ne no. Deɛ ɔbɔ ɔkwasea ne anantefoɔ paa no, te sɛ agyantuni a opira nipa nyinaa. Sɛdeɛ ɔkraman sane kɔ ne fie ho no, sɛ ɔkwasea ti na gyimisɛm mu ne no. Wuhunu onipa a ɔyɛ ɔno ara n'ani so nyansafo a, anidasoɔ wɔ hɔ ma ɔkwasea sene no. Ɔkwadwofoɔ se, ɛsrɛ mu sɛe wɔ ɔkwan mu, gyata wɔ mmɔntene so. Sɛdeɛ ɛpono dane ne ho ne mpontrɛ soɔ no, saa ara na ɔkwadwofoɔ nso yɔ wɔ ne kɛtɛ soɔ. Ɔkwadwofoɔ de ne nsa bɔ ayewa mu, ɛha n'ani sɛ ɔde bɛhyɛ n'anum. Ɔkwadwofoɔ yɛ n'ani so nyansafoɔ sene nipa baaso a wɔkyerɛ adeɛ ɛsɛ. Deɛ ɔretwam na ɔde ne ho fra asɛm a ɛmfa ne ho mu, te sɛ deɛ ɔsɔ ɔkraman aso mu. Sɛdeɛ ɔbɔdamfoɔ a ɔto nyansrama agyan ne owuo tie no. Sɛ onipa a ɔgyegye ne yɔnko na ɔka sɛ, agorɔ na meredie tie ne no. Nyina sa ogyadum, na sɛ asomsɛm kani ni hɔ a, tɔkwa tutwa. Sɛdeɛ gyabidie ma nsrama na nyina ma ogya no, saa ara na ɔbarima tɔkwapɛfoɔ ma ɔko ano sɔ. Asomsɛm kani nsɛm te sɛ mfremfrem adeɛ, na esane kɔ yam pia mu. Anofremfrem ne amumuyɛ akoma, te sɛ dwetɛfi a wɔde adura kuruago ho. Deɛ ɔtane obie no de n'ano kyerɛ asɛm bi, na ne mu deɛ osiesie nkontompo. Sɛ ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm a, nyinu nni, na akyiwadeɛ nso wɔ n'akoma mu. Ne tan de nnaadaa kata ne ho. Nanso asafo mu wɔbɛyi ne bɔne adi. Deɛ otu amena bɛhwe ɛno ara mu, na deɛ omuni ɔboɔ no ɛbɛsane aba ne so. Tɛkyerɛmatorofoɔ tane wɔn a ɛpra wɔn, na ano a ɛdɛfɛdɛfɛ de ɔsɛe ba. Mebusɛm ti 27. Mfa ɔkyena nhoahoa wo ho, na wunnim deɛ ɛda bɛwoɔ. Ma obi nyi wayɛ, na ɛnyɛ wano. Ɔhɔhoɔ, na ɛnyɛ wano fafa. Ɔboɔ yɛ duru,
na anwea yɛ dompe na ogyimfo abufo yɛ duru sene ne mienu nyinaa. Anibereɛ yɛ atirimɔden na abufo yɛ ahometedie. Na hwan na obetumi agyina ninkontwen anim? Animka petee yɛ sene ɔdɔ a ahunta. Ɔdɔfo pra yɛ nokore na ɔtamfo mfiano yɛ nsisie. Ɔkra a wamie tia ɛwɔ kyɛm so. Na ɔkra a ɛkɔm de no deɛ ɛyɛ nwunu biara yɛ ne de. Sɛdeɛ anoma a ofiri ne prebuo mu kyini tie no, saa na onipa a ofiri ne tenabrɛ ko kyini tie ne no. Ngo ne aduhwam ma akomatɔ yam. Saa na onipa adamfo atirimusɛm die da nso yɔ. Nya wadamfo ne wagya adamfo. Na wamane da nhyɛne wo nua fie. Wofi pamfo a ɔbɛn yɛ sene onua a ɔwɔ akyirie. Meba, yɛ onyansafoɔ, na mama koma ntɔ me yam. Na manya asɛm mabua deɛ ɔbɔ me ahohora. Onitifoɔ hunu bɔne ɛbɛba, na ɔde ne ho hunta. Ntiti kwa fam, na wonya asotwe. Deɛ ogyina ɔhɔho akyiri no, fa ne ntoma. Na deɛ odi ɔbaa na n'ani agyina mu no, gye no awowa. Deɛ otua nhema de ne kɛseɛ hyira ne yɔnko no, wobebu no nuabɔ ama no. Ɛsusɔ brɛ mu nsuo a ɛsusɔ daa ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ na ɛsɛ. Deɛ ɔse ɔresanka no te sɛ deɛ ɔresanka mframa, anaa ne nifa kuta ngo. Dadeɛ se dadeɛ ano, na onipa se ne yɔnko anim. Deɛ ɔhwɛ borɔdomadua no di n'aba, na deɛ ɔsom ne wura no, ɔbɛhyɛ no animonyam. Sɛdeɛ nsuo mu anim kyerɛ anim no, saa ara na onipa akoma kyerɛ onipa akoma. Asamando ne ɔsɛyɛ mmee da, na onipa aniwa nso mmee da. Kyɛmfrɛ wɔ hɔ ma dwetɛ, na fononoo wɔ hɔ ma sika. Na ɔbarima deɛ, sɛ na yɛyɛ tie na wɔde hu no. Sɛ wode wɔn asi ogyimfoɔ waduro mu fra ayuo mu a, na gyimisɛm remfiri ne ho ara da. Hunu na hunu sɛdeɛ wo nwan ho teɛ. Na fa wakoma to mmoa akuakuo no so. Na ade a wakora ntena hɔ daa. Na abotire koduru awɔ ntoatoasoɔ nyinaa so anaa. Ɛsrɛ kɔ, na wura mu no yi adi. Na wɔboaboa mmepɔ so hahama ano. Nwantema wo ntoma. Na mpapon yɛ asase tiradeɛ. Na mmerekyerɛ no fusuo no dɔɔso ma w'aduane. Wo fiefo aduane ne wo mabaa akɔnhomabɔdeɛ. Mebusɛm ti aduonu nwɔtwe. Abɔnefoɔ dwane bere a obi mpam wɔn, na ateneneefoɔ deɛ wɔyɛ nam sɛ gyataburuwa. Asase mmarato na ɛma ɛso ahemfo dɔɔso, na nipa nhunumufoɔ ne nimdifoɔ na ɛma ɔhene kyɛreɛ. Ohiani a ɔhyɛ ohiani soɔ te sɛ osuo a ɛpra deɛ koro a ɛma aduane ma. Wɔn a wogya mmara no yi ɔbɔnefoɔ ayɛ, na wɔn a wodi mmara soɔ no ne wɔn di apreapreɛ. Nipa bɔne nhunu atemmuo mu, na wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akyiri kwan no hunu ade nyinaa mu. Ohiani a ɔnam ne pɛyɛ mu yɛ sene deɛ ɔkyea akwan mmienu mu na wanya ne ho. Deɛ obu mmara no yɛ ɔbanyansafoɔ, na deɛ ɔne ahohwifoɔ bɔ no hyɛ n'agya aniwuo. Deɛ ɔde mfɛntom ne apɛmpɛnsie dɔre n'adeɛ no, ɔboaboa no ma deɛ obehunu mmɔborɔfoɔ mmɔborɔ. Deɛ oyi n'aso firi mmaratie ho no, ne mpaebɔ mpo yɛ akyiwadeɛ. Deɛ ɔgyegye teefoɔ kɔ bɔne kwan soɔ no, ɔbɛhye ɔno ara amena mu. Na pɛyɛfoɔ bedi adepa. Onipa defoɔ yɛ n'ani so nyansafoɔ, na mobroni nhunumufoɔ hwehwɛ ne mu. Teneneefoɔ di ahurusi a ɛyɛ fɛ pii, na abɔnefoɔ sɔre a nipa hunta. Deɛ ɔkata ne mmara to soɔ no, ɔrenyɛ prɔmprɔm, na deɛ ɔka ne ogyae no, obehu no mmɔbɔ. Nhyira ne onipa a ɔfɛre adeɛ daadaa, na deɛ ɔhyɛ n'akomaden bɛtɔ bɔne mu. Ɔbɔnefoɔ a odi ɔman mmɔborɔfoɔ soɔ, te sɛ gyata a ɔbobɔ mu ne sisire a n'ani abereɛ. Ɔhene a ɔnni nhunumu na ne nhyɛsoɔ so, deɛ ɔtane amimdie ma ne nakyɛ. Onipa a obi mogya ho so da ne soɔ no, obedwane akoduru amena mu. Ma wo nsanka no. Deɛ ɔnam pɛyɛ mu no benya nkwa, na deɛ ɔkyea akwan mmienu mu no bɛhwe biako mu. Deɛ ɔdɔ n'asase no, aduane bɛmee no, na deɛ odi adehunu akyiri no, ohia bɛmee no. Onipa nokwafoɔ nhyira bɛdɔɔso, na deɛ ɔrepɛ ntɛm anya ne ho renyɛ tɔtrɔtɔɔ. Animhwɛ nyɛ, nso aduane afonoma so mpo na onipa bedi asɛmmɔne. Oniberefoɔ pere ahonya ho,
na onhunu sɛ ohia bɛba ne so. Die ɔka obi anim ɛyɛ akyire a obenya animonyam asene die ɔde ne tɛkyerɛma dɛfɛdɛfɛ. Die ɔfom n'agya ne na adeɛ fa na ɔka sɛ ɛnyɛ mmarato no yɛ ɔdesɛefoɔ adamfo. Deɛ n'akɔnnɔ so hanya ntɔkwa, na deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ bɛdɔre sradeɛ. Deɛ ne ho da n'akoma soɔ no yɛ ɔkwasea, na deɛ ɔnam nyansa mu no benya adwaneɛ. Deɛ ɔma ohiani no, ɛrenhia no, na deɛ oyi n'ani no benya nnuabɔ pii. Abɔnefoɔ sɔre a nipa hunta, na wɔyera a na teneneefoɔ redɔɔso. Mebusɛm ti 29. Enimka nipa a ɔsene ne kɔn wobebu no mpofrɛ mu a ano ni aduru. Ateneneefoɔ redɔɔso a ɔman anigye, na ɔbɔnefoɔ di so a ɔman si apini. Onipa a ɔdɔ nyansa ma n'agya anigye, na deɛ ɔne nwamanfoɔ bɔ bɛsɛe n'adeɛ. Ɔhene de atemmuo ma asase gyina, na akyɛde pɛfoɔ bɔ no. Onipa a ɔdɛfɛdɛfɛ ne yɔnko no, osum nanamɔn fidie. Onipa bɔne mmarato mu wɔ fidie, na ɔtreneeni bɛto ahurusie dwom, na n'ani agye. Ɔtreneeni hunu mmɔborɔfoɔ asɛm di, ɔbɔnefoɔ nhunu saa nimdeɛ no. Fedifoɔ so kurom gya, na anyansafoɔ sanka abufuo. Ɔbanyansafoɔ ne ogyimfoɔ di apere a ɔyɛ hoo, ɔsere o, humi ni mu. Mogyapɛfoɔ tane pɛyɛfoɔ, na teefoɔ hwehwɛ ne kra agye no. Ɔkwasea yi ne honhom nyinaa adi, na onyansafoɔ dwodwo no ma no ka akyi. Ɔpani a otie atorosɛm no, n'asomfo nyinaa yɛ abɔnefoɔ. Ohiani ne opoobɔni hyia, deɛ ɔte wɔn baanu nyinaa ani ne Awurade. Ɔhene a obu nokwatɛn ma mmɔborɔfoɔ no, n'ahengua betim daa. Abaa ne animka ma nyansa, na abɔfra a wato no sra hagu ne na anim ase. Abɔnefoɔ dɔɔso a mmarato dɔɔso, nanso ateneneefoɔ behunu wɔn ahweaseɛ. Tenetene wo ba, na wama wahome, na wama wo kra anika. Anisuade hunu ni hɔ a ɔman yɛ bisi basaa, nanso deɛ obu mmara no, nhyira ne no. Ɛnyɛ nsɛm na ɔde tea akoa, ɛfiri sɛ ɔte aseɛ mpo a ɔremmu. Wuhunu onipa a ɔpere ne nsɛm ho a, anidasoɔ hɔ ma ɔkwasea sene no. Deɛ ɔkorɔkorɔ n'akoa firi ne mmɔfraase no, akyire yi no ɔbɛyɛ sɛ ɔba. Obufufafoɔ hanyan ntɔkwa, na ɔbobɔnefoɔ mmarato dɔɔso. Onipa hantan bɛbrɛ no ase, na honhom ahobrɛaseɛ ni nsa bɛka animonyam. Deɛ ɔne owifoɔ kyaadeɛ no tane ne kra, ɔte duabɔ no nso ɔnka. Onipa ho suro so mfidie, na deɛ ɔde ne ho to Awurade soɔ no ho bɛyɛ sɔn. Nipa pii hwehwɛ ɔman sodifoɔ anim animonyam, nanso Awurade na obiara atemmuo firi no. Ateneneefoɔ akyiwadeɛ ne ɔbarima busufoɔ, na ɔbɔnefoɔ akyiwadeɛ ne deɛ ne kwan yɛ tee. Mebusɛm ti 30. Yakiba agɔnsɛm, anisuade hunu. Ɔbarima no ka kyerɛɛ Itiel ne Yukal sɛ, na meyɛ aboa a menyɛ onipa, na nhunumu a onipa wɔ no minni bi, na minsua nyansa, na minni ɔkronkronni no ho nimdeɛ. Hwan na wafra kɔ soro na wasane? Hwan na okura mframa wɔ ne nsam? Hwan na ɔbɔ nsuo boa ntoma mu? Hwan na ɔde asase ano nyinaa sisi hɔ? Sɛ wunim a ne din de sɛn, na ne bɛdin de sɛn? Nyankopɔn asɛm nyinaa ho te. Ɔyɛ ɛkyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho te no soɔ. Ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho, na wanka w'anim, na wanhu sɛ ɔtorofoɔ. Nnoɔma mmienu na mesrɛ no wo hɔ, nka me ansa na mawu. Yi adehuhuo ne atorɔsɛm firi me ho kɔ akyirikyiri. Ma me ohia anaa ahunyadeɛ, ma menya m'aduane a ehia me no minni. Na ma me ma mpawo manka sɛ, hwan ne Awurade? Nanso m'ani hia ma nwiadeɛ ma mfo me Nyankopɔn din. Ni akoa ho nsekuro nkyerɛ ne wura, na wɔammɔ wo dua na woanni fɔ. Nipa bi wɔ hɔ a wɔdome wɔn agya, na wɔnhyira wɔn na. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn ho teɛ wɔ wɔn ara wɔn ani soɔ, nanso wonware wɔn firi wɔn fi mu. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn ani atra wɔn tɔn sɛ biribi, na wɔamema wɔn ani so atɛtɛ soɔ. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn se yɛ nkrantɛ, na wɔn dodom se yɛ sikamo a wɔde mmɔborɔfoɔ firi asase soɔ, ne ahiafoɔ firi nipa mu.
Amimim wo mama baanu a wotiam se fama Noma miensa na emida Noma na enka se edoso Asamado ni oyafunu bonini Asase a ensuo me no ni oja enka se edoso Eni a eyi na jahi na ebu enetie animtia no Esubuanti hu anene betutu na akɔre mabedi Noma miensa na eye me nwanwa dodoɔ na nan de minhunu ɔkɔre kwan ewiem ɔwɔ kwan ɔbotan so ɛhyɛn kwan ɛpumu ni ɔbɛrema kwan ababa ho sɛ ɔba awaresani kwan tienie odidi pepa nano na ɔse memɔ musuo biara Noma miensa ase na asase wosoɔ na nan na entumi nsoa akoa a wabedi hene ni ojejentwi a wadidi ameye Oba obi mpenu na wanya kunu ni abawa wadi na wura ade Noma nan na esusu asase so nanso woye enyansafo wakyere wo nyansa entetia oman a woni ahoɔden biara nanso wosiesie wɔn aduane ahububre nkukuban oman a wɔn ho nyɛ den nanso woye wɔn adan abotan mu ntutu mani hene nanso wɔn nyina firi nam akuokuo Ubetumi de unsa achiri huna manhwan nso ahemfo aban mu na wote Noma miensa yi nantie mu ye na nan kɔbea yɛ fɛ Jata muamu brane a onsane mfiri obiara nim Akudie pɔnkɔ a nasene amia ni ɔpapo ni ɔhena obi nsɔre ntia no So ayɛ nkwasiade ama ho so na sɛ wabɔpɔ a fa unsa to ano Na wumie nufusu dae a wuyi nufusuo ani srade na wuchim ahwene a wuyi moja na wumia abufu a wuyi ntokwa Mebusem tieduasa baako Masahene Lemuel nsem okasa kyerɛ ne na de tenetene no Adan me ba na adan me yafunu ma na adan me bɔhyɛ ba mfa wa hoɔdene mama na mfa wa kwanya de ɛsɛn ahemfo Ensa ahemfo Lemuel ensa ahemfo sɛ wɔbɛnom nsa ana etikyire sɛ wɔbɛdi nsaden akyire na wɔanom na wɔn werɛ emfiri emra wahyɛ na wɔanane amanehunufo nyinaa nsɛmani fa nsaden ma de ɔresɛyɛ ne bobesama awerɛhofo manonom na ne werɛ emfiri ne hia na wankae na mane ebio Bue wanoma emum Mama wagya wɔn nyina asɛm Bue wano Bu atɛntenene Na di mobroni ni ohiani asɛm Oyepa hwan no benya Enso ne boɔsene nhwene pa koraa Ni kuna koma da ne so na siadeɛ adeɛ nhia no Ɔyɛ ne yie na ɔnyɛ no bɔne biara ne nkwa na nyinaa Odwini kuntu ni asawa ho na ɔde ne nsa yɛ adwuma fɛ so ɔte sɛ odwadini ahyɛn ɔde n'aduane firi akyirikyiri ba adeɛ nya nkyee a na wasɔre na wama ne fiefo aduane na wama ne maawa nnwuma ɔdwene afuo ho na ɔtɔ ɔde ne nsa no abayɛ bobeturo ɔde ahoɔden bɔ n'asene na ɔhyɛ n'abasa mu den ɔte ne dwumadie mu dɛ ne kane anum anadwo ɔtre ne nsa sɔ ɔtadua mu na ne nsa tea sɔ kyekye mu ɔbae ne nsɛm ma mobroni na ɔtre ne nsa ma ohiani onsuro sukyerɛma ma ne fiefo na ne fiefo nyinaa frefra atankɔkɔɔ wanwono momo afa ne ntoma yɛ nwurapa ne biridum wonim ne kunu kuro apono mu Bra ɔte asase ne so mpanimfuo mu ɔpam kamisa na ɔtɔn na ɔde abɔsoɔ ma odwadini ahoɔden ne ahoɔfɛ ne naduradeɛ na ɔsere da a ɛbɛba obue n'ano nyansa mu na dɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ ne tɛkyerɛma so ɔhwɛ ne fiefoɔ korɔ ne ne ba na onni ani ha aduane ne mabani sɔre na ɔfrɛ no nhyira ne kunu nso oyi no ayɛ sɛ mama pii ayɛ yie
na wo de wo sene wo nyinaa. Oso waye ye na ada na ahofe ye huhudie. Oba osoro Awurade na obeyi no aye. Momma no ne nsa no ababi. Na ne yoye nyi no aye kuro apono mu.